Yemian to no banet na hwa che. Ono ban be otena be oma ho baako. Into omo tena se che. Be mfi be say. Hwa be 10 years dey. Enu omo tena che. Omo tena che. Oye no ho ade. Baby. But ohu oba no na opam na ade dada na oye tailor no. Na oye na ade dada. Na oye na ade dada. No oye tailor ni. A oye ne dwuma. Enu odu hu no oba. Aje so won nkwala. Ba ohu oba ne kire no. Ena adwuma no nyina esey. Okay. Enti brebe na obeka kire wo se woni oba ne tena ye no edi be se ansa na obeka kire se bia mame me so da ya se ni na me hunu. Well no wataka. Ama ka kire se yo mo ho mpai. Na wo so oka na oka kire oba no oba ni su esa krokro se di edi ye nto yo bo ase nyinyambe. Ba wo hwe de ekona na emwa. Okay. Na oba no se bia oka na oba ni su ni ade woba ne bagi tumu se ampa wono ankasa ba no bia wo hunu se spiritual marriage ha wono oda bia wo hunu se sunsun bi ene ne beda ene ade even before kra wo ba be hunu eye oba Elvis no Elvis se oba no eka sansem no kire no oba nanka ba so oka kire ne kire no oba ni hunu wajitu oba ni jitu mu sampa spiritual marriage ha wono na ankasa enti osusu se eno na ha ni kunu no okay inti e ba sa no anamo ben na be ma no ene oba na ankasa 2 yes because e free ba ne so na e be free be ma ne so ti said ye obi ni obi twempena na wo kwa akwaje so ti ase inti say your spiritual marriage na ne oba ni di asie ena be ma no akọ ena ehun sunsanso obi ba ewo mienu na mo be no mu 2 yes be ya nke be free wa mo mo ato eno die na wo so entu wan na mo bia we misa wa ase no ana because na wo mpene so ntina se no na wo se da no nya fa me musa no me de me awade nda na me mpene so na wo mpene so 10 years ni nyina eno die sa se na me ka kire ni se emwa no nyaye no a wo nyaye no afi mi yi madwene efiri wo mo so ena na wo mo ade ba se de besi bia no eya na wo ba ne ba na waka kire wo se bia maame se ni na ekoso obemu obi ani oka kire me because me friend na oka me kura me friend tro ba no na friend me oni ne ben pa me ka wo ba no oni ne men like se na ne ba ben no oh eno de me ne ben pa me de me madie obi a me fresh as free day one me anu matete me ma awade na ntimi enwie pay ntimi ma na die me anu matete wo mo sa ndi wo mo etirimo pastor mo die yemfa yintaye ma I see enti breben na what you say wone eniema mu ayeden ma one na danfo ekọ baabie ebra mete ye ne de na ekọ no ma atena se akọ manim kakra dabi one na danfo ne de no one na danfo ne de no ebra mete ye no oba ne frɛ me ne yere no no ka kyerɛ me se me ba ne tua na mo bi na se mama ma hwɛ anhwɛ do ha beba ena me kɔ ye na me kɔ ka kyerɛ se ade a wo ye no nyai na ose anamo be na edie na ne yire ne hu ye oka kyerɛ wo ose anamo be no wotu o hwɛ anadwuma na asɛ eye sabe na no ye tailor no ena me ba no to asofudie na nkasa no ni je ho ezina minim sɛ saa de na wo tu ho na na wonim sɛ asofudie no na otu ho anamon ya wo bisa wayi wase ba no eka kyerɛ wo sɛ bia anamon wase ba no ka kyerɛ wo sɛ anamon sei na wo ba no etuo no mimi hu na anamon kro because oka sɛ wo ba be ma no etu anamon a wo bi ka so obeye sofo a wo kwa asofudie school o kwa asofudie enti asofudie school na no wo kwa na enti da bi o hwɛ wa no boy bi na wa atense ho na ye no yonko brebu ene oni no mienu tu sa na mo ba wo mo ko hene minnim ade kodia no mo ye ba me ko gbe ne frɛ me na me ko ye no na so boy na kyerɛ me ba ne bibia na obefia na obeye
wa chechire ni bibi akwankyere anu be fie obeye ba na moa me ba no ede yade obon pa ma yede no koto hospital enti ai wase ba ne se akwankyere no ede na wo ba ne ba no obeye wo be so candle green white red blue wo yede wo di nsuo si ho wo di kojan bom wo se di akwankyere na no obeye wo fie ho ne me crofre me na me kwose sai me kwaye no wo di ade white si ya se ho na wo di ese ai kenne mo esisi so ni ade na ye ka ho ye mintumi nkyere enti na ge ne frɛ me ka kyerɛ me ti me kwaye na me hunu saa de na misesa ede ko tugu ye ina ubisa no no say what the san oba no no so the san ye man ye dey sa candle ne san ye so the ye dey say de no password dey ya asofudie na dwuma na ene sa asofudie de nkanya de senye bone na se say ya asofudwuma de a ene nka ha adwene but asofudwuma so anka betumi abo aba ne so akofa house di abre no eno ne ade a eye menwanwa because say ya asofudwuma de ukọ Bible school ene ade but we dey what the candle or the one na what dey atwa ne ho ahia ena se wo kanche o se wo ye den o eno no ye asofo dwuma afra oni akro no se di osi kire no wan kire no kwampa ohun se wono wo ko se nko kopemwa e wa asofudie ena oni akro akọ nkire na wo kire no ye me hu se wan kire no kwampa pa was so faso enti wotu saa na mo no e de yade bon pa sa e ma yede no koto hospital na no ko gina so saa ni yede no koto hospital e na no hoto no ti no hoto na chire no e je sa adwuma no so ensa nwie peye e je sa obre pa one na fofo se ade chi okoboda nso okoyi se je se enwuma na doso ena chire no ofrem ya ka chire mse ma se ni sei e wo me no oba ne sei nam ya me hu na me ka chire oba na na se odisu abrabra so enti ne me hu no mobo na me da ho na nete ena mse ni sa na tie dia me fie na o mampontina no bese no kwatena ho kakra na ye hwe de be koso se bi nya me be ya aduma ma bibia wie peye ono ne yire ne kwaya na ono kwa ma ono koy ono ba bia oye na opamade no obomode na bobo eyi kama ye da ne kama nti wokọ ho no dia oba no ho ono ne ba no ene ono ko mampontina to wokọ yo kwatena ho no ene na dwuma no onuano mo boa ne kama a wosa osa kwaje store na waje store na wati mu store no so ofiri Korea ho eba store no oba oso eno so obi kura musa na hwe enfa adwuma ma okọ anu akotena ho saa ene ode store ne ma hai to ode ma hai wie no akire no osa nya ka ene oso obi twi ene otwi ka no so otwi ka no so a still kwa na so se ya che no so otisi mu a na ya che otisi mu na o se adwuma die mwa me na me ye adwuma bi Akoma FM 87.9 Kumasi. What's the president say na ne dai Omi ba cho one. sister wa kai do na chira me enya 4 times won kan no kre ka chira bre we nya to wa se na chira me ma sa that time na o ka se me October no e na one me dai no no oboa October no ni etu afirifie ho no mu etu firifie ho no mu August eni etu firifie ho no mu na ye betena aboa kwa boa so ho no mu na ye bai na ye betena ho mimenya me first day no me ka chira no ye gina kwan na no ho no na me born amane na o ka cha me say that time no na ye Thursday na me born amane na o ka cha me say eni wo kwa adwuma ba na wo kwa adwuma ba
uba no abehye ya hu de ebeye na me ka che o say yo sa Friday no wa mafie Friday no ubisa na obeka Friday no wa mafie ntini Saturday anwumre ebo be 3 yakobo 4 na ye tu firi fie ho no nti obae no wa metu ye e wo fie ho no mo edu be say 2 weeks no na oflam sister kunu no na ka che ne say na gift me pa cho me bae no abeti say motu afiri fie ho na akwankyere na me nso afi na me nso me pa ke me ho a na metu afiri baby a metie no na me sister say ayo enye na ka che ne say obeba be slaye e wo baby a yetie no na me sister say yo wate nti uye na ka che me sister say me wo ho no mo a me sister mfa phone mfa ma me na wona me nkasa na me je phone na obisa me say si alive ben je na ekro na me ka che wo enso no kwa so me na me ka santi me ka na sister ba na me ka so de ye ntwa so Sinapo bede wo so me twa asem no so ma pekene number no me twa so ma mfa asem no ma mfa ni serious eh na me de me twa so nti me twa so no na nko se me sa continue na me frɛ no ma anye na me too ma na me man Akasima koyin no ma ne se wonsesa kotu ebu anka hwe eye Akoma 87.9 na oba no Elvis wo eba ebo donkwa wonu achi ve betum live de amamo Akoma bu sam dwumadi ebraso se enawia yi ma komini abadwafo ye trase na ye de bramu nti ba bia wo bia no onu adofo na de odo ababu odomo na fei ye de dwumadi yi abramo na na kwa koko wa ha evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Nabasika pa wobaya wanum nyina ye krado Ishmael Howard na ejina machi ebomichi dom se producer nana yawo admit ko social media Facebook Akoma 87.9 FM Beluchi okay Beluchi ajiadwa ya wodi yen ko Facebook enunti Facebook follow yen ewo ho wo follow na wa like page no na fe wabomodi ansa obehye de amaye sanso na YouTube no Akoma 879 subscribe na me notification bell no so breso you get notified share na obi anso entumi enya bi na wonom enhwe enu nti bomodi na Free FM 97.5 watachima manager dachi na pamfo make us wonom abiem ho Niki Pizza Fan Club GHNF UK wonom so etretia ho pa ya wonom eboa ye baby a wo bia no sabre na onso waka ye ho na wode wo message no aba na metumi akenkan ede amount na bibia aye kama wo 0533 487726 0533 487726 na makenkan ede amount na sabre ya obi aye krado na wonso waye krado ide ene na kyesa ye beko so na ye de adwuma no etintim so menua ba ma bi ewa ha ma me manu akwaba be me na emu akwaba wi yi ya mo mame na pomwe pacho nyame adom me ho ye pa ben ye fidie no kakra efa mame pacho me ho ye pa woji di so ho ye pa pacho me de me hu so ho ye o metin kwamu de mame wotin kwamu obefa ne sa ti se okodi aduane na anya de osman bi sa ebia na usika aka so sa aduane na na beso so okay all right nti nyame adawro ma ade achi wo ya wotin kwamu de ebeka so ho ya ne sa wodin biem pacho me di yautewia efri hene na baye pacho me firi korongo oduma se ana ifa korongo atwede okay korongo atwede nti mu amohwe ye tie yen ewo korongo atwede no ene dai modisi akron ya tawia wono ena eti akwanya yisu yi ade wudi ntafo achi pachan onta na ti ase pachan okay awia ya tawia awia de ma me boko ene se padie ne de me ba ha me ya broni me firi sunyane domase na ebe se edi kan ko ye adwuma kakra e wasa asangregwa na brabo no ne nkoyi na me bae si me bae no na mbese go have go so na me ne madam fo bi na ye adwuma sa ti me hwe ne nkoyi na me ba me sister obunwire
na me ba na nkyɛn bɛboa no adwuma nti hɔ no na man bi me ku dwabene na man bi ka sɛ opio bi ni na yɛ adwuma ɛna mede kɔɔ me ne yɛ adwuma na mehwɛ man no asetena no no mmoa me ɛna mefiri hɔ na meba Korongo si meba Korongo no so 2 years ni na me ne obi na yɛ adwuma nti akyiri no na man no meka kyerɛ sɛ menyɛ adwuma no bio ɛna otua meka ɛna mede firi hɔ nti man na mete ne nkyɛn no me ne tete hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ adamfo ne yɔnko bi aka kyerɛ sɛ man bi si ɔpɛ obi ne na yɛ adwuma nti sɛ nka man so so ne nsɛm yɛ nti sɛ ɛbɛyɛ a ne nka me yɛnkohunu na ɔne ne nkɔyɛ adwuma ɛna mbisa sɛ adwuma bɛn na ɔse ɔyɛ no mpɔnkye ɛwɔ ne kura na nipa na ɔhwɛ ɔmo no ɔhwɛ mo ani yi nti no ɔpɛ nipa foforɔ a ɔwɔ baaka no ho na wakɔtena kura na wahwɛ mmoa no nti mede ɔse yɛ ɔyɔ na ka kyerɛ papa no sɛ ne saa deɛ a mate nti akyiri na ɔne me kɔɔ papa no hɔ na ɔde me kɔkyerɛ papa no kakyɛ sɛ deɛ ɔka wɔn asɛm yi deɛ mɛda papa no yɛ ne sɛ wokasa wɔ radio so nti bɔn ho so kakra ma me papa no yɛ ne sɛ nɔkorɛ ɔpɛ obi ani na yɛ adwuma a wahwɛ ne mmoa so ama no bɔsome obɛtua ne ka nti ɛma ɔyi nipa ma ne kɔkyerɛ me akura hɔ ɛkɔkyerɛ me mmoa no na me se mɛyɛ adwuma no na ɔsɛ okay ɛnea mɛmmoa me ho na menkɔ hɔ na following time no mafrɛ me busua afoɔ bia bɛka papa no a na mete ne nkyɛn no ho na yɛatena ase na yɛaka ayɛ nhyehyɛeɛ na mesi okay nti mekɔtena hɔ 6 months sɛ na papa no yɛ sɛ mempɛ me busuani mmra na yɛntena ase nka na ɛhu nhyehyɛeɛ no sɛ metim a na mayɛ ɛna mefrɛ me wɔfa bɔɔ na maneɛ na ɔsɛ okay ɔbɛba nti bɔsome burunyakyi mekɔ hɔ bɔsome nkron no mu na mekɔhyɛ dwumadie no ase nti burunyakyi bɔsome mmienu no mu ɛna me wɔfa baeɛ nti ɔbaeɛ no na ɔyɛ ne sɛ sesia no adwuma na ɔde ama me no ɔyɛ ne sɛ nka menkɔyɛ ne mmoa na obi ti ne kuukuu nipa no agyae mekɔ akura hɔ nipa no agyae kuukuu no nti ɔde ahyɛ me nsa nti sɛ metumi ate kuukuu no aka ho deɛ a ɛneɛ ɔde nnwuma mmienu no nyinaa bɛhyɛ me nsa na mesi metumi ayɛ nti neɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ papa no yɛ ne sɛ mmoa no bɔsome wobɛtua 5 million ɛwɔ mmoa no yɛ no a meyɛ no mehwɛ ɔmo no na kuukuu no so menti no abusa nkyɛmu 3 afe no mɛdɔ ho mprɛnsa na yɛte a watua me ka na mese metumi ayɛ ɛna ɔde adwuma no hyɛɛ me nsa nti mfitiaseɛ na me ne papa no te ne deɛ ma meka sɛ papa no mɛtena baabi abɔ ne dimbɔne a na meboa na ɔhwɛ me sɛne ɛhwɛ nipa a ɔtwe biaa ɔma me sika ɔtumi di dwa bra me kama afei me wɔfa baeɛ no a yɛtena ase ka biribia wie akyi na ɛkɔ no afei papa no bɔsome so a ɔmfa sika no ma me bɔsome so a ɔmfa sika no ma me saa te ne me ɔbaa no so ka me ho na wafa yɛfunu nti bɔsome na anim na awoɔ ka no na mede no kɔ hospital na mefrɛ papa no sɛ ɔbaa na awoɔ aka no na ɔse saa na mese a nti hɔ no meka sɛ ɔmmɔ mbosea 15 million nti ɔde saa sika no de maa me ma mede hwɛ ɔbaa no nti hɔ no na bɔsome sika no a mmoa no deɛ na ɔka sɛ wobɛtua ma me no ɔma obi de 5 million de bra me nti akyire no na ɔsane de 4 million de bra me nti ɛwuwɔ mu a na mea mesan kɔ hɔ na mekɔgye 4 million nti ɛfiri hɔ no papa no ba me nkyɛn a bia 2 million 3 million 1.5 na ɔde ama me ɛno ɔnkyerɛ mu nkyerɛ me sɛ bi a bɔsome akatua no bi ne bi a mede ma wo anaasɛ biribi ɛte saa ɛnde no asɛ ɔsɛ gye na wode atotɔ biribi adi nti saa na me ne papa no te nti afei na nkyɛn mu hɔ no na nneɛma bi nkɔ yie ɛwɔ akura hɔ meda hɔ a metumi nwa yi kyerɛ adeɛ bɛkyene na adeɛ no asi mefrɛ papa no bɔ no amanneɛ a ne papa no keka nsɛm bi kyerɛ me sɛ ɔn deɛ
o yi Kristo ni on so no ma bi saa so ene ade me so me hwe na ekoso a na mani nye ho ti papa ni aka saa no na me yese okay me ti obi nchen na BBC na me frɛ no bona mane na o si nani nye ho o ye ni frɛ no kono me nka me hu BBC a me nka nkyere no ti ho no mu ho no na moa no yade asi moa no mu a o mu ade be chena abo na wu ade be chena abo na wu saa na me frɛ no bona mane na papa o mu ye ne se ye moa yade aba aye wo ho ti no woda no na mana basa ti kona moa no so fa so wu no odwene ho a wonte ase ti akire ne papa ne ba ho ti oba ho bosome nkunu mu oba papa no nsema wo kan se me na me hwɛ moa no yie na moa no wu semu hanyan na me si oda ente sa moa no de me hwɛ o mo all right se ne me yema o mu bia me yema o mo na yade na aba me ni esisi wa ha na me bo amane a wo se odi o ye Kristo ni nti unni di no ma bi achi nti no me so minti mun ka se si ana sisi na me de te ho nti no yade na aba nti no kona ebe fa so a muano ebe se o mo yade ana se ebe kono na ebe fa so no si oki ti kuku no no se mimi enko hwe kuku no na menene koe kuku no so ode ma me no ma do ho 2 times ti bosome nkunu ni nka mesene be hwase ado ho na adom prensa na o se afene me no na ma do awi papa no ba e ko hwe afu no mu no ana mimfuo de me pesa ase be fu wura be ba ase e na chese o ke kanse mo o panyini nti mintum nyi mfana no wo fam e na me se eja medo o de medo ti okoye ne na o ka kire o frɛ me phone so no bo ma na se wa kofa paafo bi onya paafo bi nti omo ba nti me nkire omo mfu ni nyina no na omo no ti o kan sa no mitrim yen kisen nti man kasa e na me frɛ papa no enam no so a me ko ne nchen no bo na ma na se ni na papa no odi oye no si o de fu nya hwe o de ye adwuma no na me si yu nti apaafo no ba e ma me ko kire be mfu na no nyina ama omo doye nyanya wo adwuma na apaafo na ba gya ye no sa wo na wo so do mu mi na me dum ene wa kofa apaafo aba so medum modum se na je se yi wadi onde wan ka se wa yi madi me so me adwuma no na se wo kan sa wa unu se yi wadi because it say me madwuma yi a me yi na ade ba chi meba no na yakofa foforo na wo mu ye so me ya adwuma no a me so mfa so ne de ma na ndi na wo so emi sa papa no say wakwakofa sankrofo no aba so o medom wa bra ye wo adwuma no sesei wayi wadi ana na se wadwuma no sai me bisa no chese one de nipa na no tini kuku face no saa no no ye se nipa no ono nko na ho de ntima adwuma no nti otimu de paafo beboa no ama o mudum nti o mo beboa o nti o mo beboa me nti na nso ma me ka kire ne se ene saa de a kana awabo no se mitikuku a nka metua ka no ama no no se onde onyi sika bia e ka ben ku pa na ode ma omodoye no no se onde onyi sika bia na me see you na ye de wo ha ti bi osumi nkunu ya mu ensem ni besisi ye na achi na okoye no nti na kura ba ko ho a ode aduan mu aduan de ba ti de oba ya na me wo ho ye adwuma oba ya na ofre me na me bae ti oba ya na obisa me se na tewia na me se bla osinti mwa no ma omo aduane anopa anwumire ya osama omo aduane na me se bla emo aben mponche eni nwane okwa no mo dodo esai me koe no fitiase ne mponche ne 14 ti me hwe omo na ma omo be wo ma mponche ne be ye 28 na ne bra san to ne bra bi wo akwantum na to 14 be kan ho ena me aso me ka kire se on to dwane me kan na to dwan nyini ba ko ene be de be kan ho ma dwane so awo ana me hwe omo me wo nti yade ne tisi mu no mu wu be ka sai omo wu ye mponche no papa na nkasa de no wu ma no be ka 13 ena ne bra de no 14 15 no antusu 5 wu ye ma no be ka 10 iche se
muana beka ni nyina na koye 23 na no mu wisa mu de yam pushi ana mutugu ande ma sene muana kona mu faso wu no enya kono ti o se ya me pa menwe na me se me de me mpe ti bia me timu frɛ se madam fu bi se opa no o ba na obi hu no se opa no me de ama no no waje kakra me de me nye hwe ma no waje kakra hye ho me nton bi ma obi kurada nti ne o ka se o mpe no no makututu fo ne me de abo na hye ho saa na me ye no ti boy ne ba ye obi sa me sa se na me se na no ne papa ba ye no papa ba ye obi ka che me se me hwe mo ne yie ne sisi na aboa ni pa kura te wo no se odi dia no pa na nwumire wa ni dia oba ye de no wada ti mo ano me mo aduane ano pa awia na nwumire ma sa mo aduane first kura na me bio mo na mo kokwan ho ne ka bo mo so abene sa na me ka kire papa na o se ma me mio mo bi no kura de o yes asambere ma be chew ntino mo ano tembia me mo aduane na asema obi se me de medwene ho amente ase no se oki ne boy ne buafu ti me so mankasa ti anwumere no awia na me frɛ papa na o teme nkyene bo na ma na se aja asemsi na ekoso me de medwene ho amente ase empese de beto onim na se papa ofiri so ntini me nya adwuma bi mu a na o ma mi hu na adwuma ma ye no ontua meka na me nko nti sabra ko ka sa aseme no no aye adwuma mfie san onu metena abosome nkunu na afe wafe abosome nkunu ya ikemu na last month na afe 1 year ono aso na ma obaby te wabo kura na wotim ono yere ho na akohunu ba no ana wo ko na wo de ba ne ko ba no me ne wo have go so na tu ko ho no nya asetra na afre no ma ne ba na me ne papa no me for ka papa ne ka se fon so komodi nya yi ntine me mra na ye nwene ho na ye hu ne ebeka nti benada no na ano benada yi ne bosome ne na awotwe na mi fa ka firi atwede ba korongo yi akrante besa pa chan o ma we ho krante ni nyina wi ma ba mo ta wi krante pa sa na kuruni din tie na me ba papa no ho be ko obi afie ni hata bi ni krante no o mbesa mpa na me ba papa no wildlife be fo be kwa akoto mu okuro mu me ba papa no ho na me ne kwatna se na me di tu nanim na me se kona papa no de me na so no first ne asetena na me ne te no ene nte sa obakura onti nanim nkyere me boso me so wontua me ka no me afe no yesesin ye no ka afe ne system million mo na ehwe no se ska be di me ho nyina ye 24 million ne aka no papa no ka ese otua ma me no wontua ma me me koka o se miniska ntini me matima wo se papa no asetena na me ne te no enya de se o peso ni me ye adwuma no ntimi de beto wanim frɛ ne bona ma ne se na ma beka akiro nti se ofiri se o ni me ye adwuma na nhyehyɛ wo ho no yenye na fi mintu firi ho no see you maka wate ntimi sɔre ya me ko no na me gya me fon ho ti me fa ka koduru kurum na me ko fa atwede ka na me afi mi yi me fon no ne fon ni ho ti me tika ni me ka kire driver ni se me sere na oduru akrante we san filling station ho onyina na me kodi nkomo bi ho na magya me fon ho na me nkofa no see you ti oduru ho na ogina ye ne traffic ya achi ti mi si ye no mi gina ho se ka ne betwuntwen kakra na makroso ma hu ne ye ka ne bi ye overtaking ne ka ne be bo me ti ka ne be bo me mi de mani ti ye na me da hospital ti ade kyen ne papa no anopa no frɛ me na obisa me se be ye mi fie wura no o frɛ me bisa me se na de na de me ba kurum na me si o da nora me ba me papa ni ko ho ene ne be twetwe nkomo na fi so ni nkyene ni hwe 87.9 Kumasi okay yankwe mini nkyene me ne hwe tu kodi dwa na kodi nkomo no se na ade na me ba ye na man frɛ no na me si o da se enya uba ne me ba ye ntinu mintimu mfrɛ wo sa no se ene se waba no wanya problem dia ene wo ne papa na se me de me mfa ho
ne meye ne ma beye no hospital ho no tino na ohotowa ena ebihu ne ebeka saa time na papa no frɛ me ka saa sɛ ne kyerɛ me no ma papa na nsi ho wa mfrɛ me biem ɔno so a wa mehwɛ me hospital ho kura da ena ka una no mobile ho hey producer me pa cha obaje phone no mama aha ya Akoma 87.9 FM na fe wonu ya TV Akoma mu nsam dwumadie no a eno na wo hwɛ na fe wutie no so aso mama nti papa na mehwɛ me da wa mfrɛ me kura mi sa me sɛ ebia me ho te sɛn ana sɛ sɛn ɛna asɛm no kodi police station ɛna ɔmo chi driver ni no nti awofo no ne ka una ne ba hospital ho na ɔmo ba hwɛ me ɛna ɔmo ba police station ho be ka asɛm na ɔmo yɛ ne sɛ sisi ya no ɛwɔ sɛ bɛhwɛ me Akoma FM 87.9 ti ɔmo ba hospital ho yɛ ne sɛ ɔmo ba bi yimi akɔ ɛyɛ driver ni no de ka ne ball wo no nti ɔmo ko yɛ me live no na me nan akyia dompe ne kase ne wɔ hɔ no ɛna na abu na afei mapampam ha ɛna hɔ so problem aba hɔ kose ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛhyɛ POP kafra ti mehwɛ POP na ɛna yɛ ni adaje ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo wɔ obi wɔ hɔ a ɔyɛ bibiduru ti ɔmo de mbɛkɔ no a ɔmo akɔkyere ɛno bɛyɛ ntɛm akyɛne sɛ bɛhyɛ POP no ɛna ɔmo yi me firi hospital hɔ na ɔmo de me ba fie ti dia na esie ti ma me tina hɔ a sesi ya no me ho atɔ me kakra a metimi tia me na so ɛna me frɛ papa no a ɔde me ma papa no sɛ ɔmmɔ na mane sɛ ɔmfrɛ papa no mmɔ na mane sɛ sia de me ho atɔ me nti me pɛ sɛ me kɔtoa ma adwuma so na me yɛ adwuma no ɔfrɛ papa no bɔ na mane a ɔsɛ ɔne ohia me wakura ho bi nti me nkɔ yi me no ma mfiri hɔ okay me sɛ ne me nkɔ yi me no ma sɛ yɛ tena se na nhyehyɛ bi wɔ hɔ no na me sika wo ma no tia ma me okay ɔsɛ ɔni mini nhyehyɛ bia me so mini kamafo mini boafo bia me so metie Akoma FM abibia ɛna ɛka ma Akoma sɛ me de bɛba na me de abɛdam me da sɛ papa tawia na akyɛ sɛ nhyehyɛ no wo ne papa no kɔ ye no wani so wani ne nhyehyɛ so ti sɛ wone wo nya adwuma bia mu dia ne ya wone wo ka ye no wonyɛ ma ne kɔ baabi me da sɛ aha ya Akoma 87.9 FM na fe onua TV ma menua bema akraba bema na mema akraba oba kusi afefe meje osododo na pomu adomara kwa na mpacha wo so nya me adome ho de papa da bia wo shine sa oh seja menua mema mo hwe bi yo ishira ke radio oba ba kwa woda mema da mema mu no kre ya bi shira o fa oba kusi bema na fa bi remwe yo ebusiafo de adofo a mo hwe onua TV na afi musumutie wa Akoma awia ye chechi amo ye nim se ye tieti abrabo mu nsem na afi niam a ahinta nyina no so no ne ye ho aduro kakra eti mesre se obenya mre kakra ama me sima be ye du eda ye nim yi na afi ye de asua de kakra fa yare e friend also ho saa so ne ye de nchi akese so efri eye Kenoga Herbal Clinic yaso ye Dr. Nana Watafrija se menchi achi ahwefo ne atiefo nyina so me pachopi ebehia se obegye number yi ansa na yenkomotwe no ahya ase efisi bia na baabi a wo no emre ma wo kwan pachoje number ne frɛ Dr. CCA e wo 020 40 053 anase 027 83 73 018 we ye Kenoga Herbal Clinic yasie ye no wasreso adeja abusiane adofo amohwe na mutie mesoso mesre se hyene so ye wo osayare na osayare ne gua hodo bebre ebi wetimi beto honamoni ebi also ana akoto wo yefunu mu na ye wo peptic ulcer ye wo duodenal ulcer any ulcer kaye ni nyina na sesi ade me no betwetwe nkomo kakra afa peptic ulcer ho make nyina no ye wo aboa bi a ye friend H pylori na H pylori ne ye bacteria bi a etimi fa ensu a ye numu afesu bi a contaminated drink bi so anase nuane a ye di mu se ho nhyeda ante a etimi fa mu na akoye yem na se koye yem a ebetimi atena wo yem be ye mfie miensa 3 years enso na wonim se saa H pylori ete wo yem
na kakra bo enya won soro mu kɔ etare a obetimi awe won soro no ho kakra sa na ba be yekuro ebe yekuro sa na wudidi a na afede agya wo se wo bofono anase empo pese wo fie anase wudidi wie kura mpo so a na wafe eti hyene so sa emame se ye didi a ye behwe adidie mu ye afa sunsu a ye nom so ye behwe ye nsuo nom no ye ene other drinks e wodwa ma so nyina wo to so a wo behwe no a check date ni nyina ehia pa ye efi se osa yare betena wo so a ne kono eden pa afa su ye behwe ne so se ye yefunu na wo ho na ye didi gum no wadidi akogu yefunu mu no nyankopon ehihye mu ni na bodie mu no bibiti se net anase laser kata ye yefunu no mu enti se udidi a enka nipadua no ekoto sa lazy na anase net ne so na bibi so wo nipadua mu a nyankopon natural o sheda ye friend acid sa acid yi eno na eba na ben na ne enuane na anase be yam aduane na wadi no na afi okidi ni o liver no atwe nuane no ne dia kowo mojanum na acid ni mom so nuane no achi mu awi anase ayam awie no de be ye waste no na chese abefa wo baabi abesene ko abonten na se acid ne ba na wo yobi a wo ye fasting bebree anase wo nhyeda ntai endidi a eba na amenya aduane na anyamo a na afi net na ekova wo yefunum no acid no yam eno eti kakra na net ni wifiri wo yefunum mu a afi de na abeka honam na ankasa na chese abeye kuro eti udidi na koto wo yanum se pe na afi ebi a wo bo eye wo bo ano no eye wo ya anase wo fusuro no sa be hu se ye wo ya e basa so etimi ma gas bebrebe gina wo yam afi na wo beje ana wo beka se u kesu enti e basa na che se ya ade a e de ulcer yare e ba betena wo yam na afi eno wo betena wo nkwa na nyina age se Kenoga Herbal Clinic eni e betimi aboa wo ne e de aduru account ne etu ase kra afri wa ma wo na wonya wa yaresa etu ye obi for so many years ulcer atena wo so acha e di wunya me pachopi tutumrike Kenoga Herbal Clinic ya so ye wo esreso adeja ye bekọ wo moa na afi wo so wonya wa yaresa ene wa hoto me pacho prepare ame ne wo kasa ya doctor atenase ya wo twen wo Fred Dr. BM e wo 020 020 20 20 40 40 053 053 027 027 83 83 73 73 018 018 abusuafo ye guso a yesu ade ne ye ho aduro no na nse wo behu sa ya wo chi bremo anase wo chi kase ne ye wo ya paayi ni nyina ye science na kire wo se o sayare aba wo if is a maker we ni nyina no obi o no asebi onom cigarette paayi onom amepachopi ebe yes obetete so anase obejai kra sa so no obi a wonom nsa bebrebe eno so ebe boa so obetete so anase obejai kra if is a saniema we nyina timi ma wonya ulcer yare afa so obi o honom a me ne wo kan ope eye spicy food pa spicy food no so betete so kakra obo no garlic or we more eye eboa ni padua no na se boro so a na eya de ohaw aba sa na ye ginger iso ya kakadro so the same thing eno so udi ni bebra se osa no edum pempeso obi afa betimi aboa ma chese abeye kese eno so hye so eno obi osi medi mekwa adua no ya na afa mebu nyina eye me ya gari soki ye bi di no kama wonku a osi medi gari ni adua na me yesoki nsa na mebo ehyehye me menya heartburn ene de keka ho ni nyina eye osa no enam se H pylori aboa na betena mu a wawewe wonsoro na na se wo yam no eho no na ekofa we nyina aba e ba se dia Kenoga Herbal Clinic yenkwa ne betimi akwa wo mo a ye betimi atu ase kra e de afri honom ama wo timi pa cho hye ne so sa ama me na afi so ye ka we nyina no na mesre se engusia ekoye mu ni nuane ahodo a ye di ni nyina no eno susu jaye kidney failure any liver failure da bia mo asema mtai ka se okọ no chisesia na kohwe ni pe dialysis so a owura be hokora keke na no kra mpo so koto so achese 50-50 untimi hunu se obetimi abafie ana se obenya nkwa na jese sebi senia hu nwi nyina be kuku ni de keka ho no na meka we mema titrupa na enimre ni adaje ma ye ho oba de ane ma no dodo ne de nam so modwene om ni padua ho yie pento oba ho dodo ne kakra no odimika du doctor ho last Monday ya na me ko ba bia kokasa me dru ahodwo runabout driver free sokoban besene our lodo okokejetia nti me dru ahodwo runabout me hu se ni pe hurihuri free car no nyina ye de AC not knowing say sa akwa no onya dwodwo yare stroke ti nefa nyina ko off notice ti ananim
kiki amanfo hurihuri si ni na ne nan nyina asasi accelerator no so eti fortunately for them say omo kaa no na chese chance dan na ho dwo about we dia je obabi omo ton cars no na odi ko wurae eni edi mrika ko bi gate ayi ne beto na nurse ni guy bi so twam no oboaye ansa na ye manifest aid wo hono mo a chese kakra kromode ne ko hospital ni nyina ne se car no ye betu a ye wo mra ne adaje ti check tires etimi check nsuo wo mu ni etafe ye check oil mpo ye ni ye ho mra ne adaje ni enya bi kura so ama ye ni padua eti e ba se di ana dwodwo yare a ye friend stroke eno ne ba betimi akofa de abanti mesre busuan adofo awutie ye nyamre ne adaje ma ho sa abre bia be hu no doctor na fe wa pay treatment if you say kwa ye ho meni de keka hu nyina ne nuane edi nyina no ekwan bi so no ese mani padua no ye mre timi pachopi kenoga herbal clinic mesre wo ba ya so ye woduru aduma nsu ase ho no ma obenya ye adajaka na wo pafa espresso car usi espresso Ophelia Junction taxi rank wa bisa taxi drivers ne sempacho me kwa adeja ne si Sakura Junction opeja woni tenten so a obemu kenoga herbal clinic saa so na wufre Joso Potem ya Accra road so a udi esi Wanraga Junction ne so benya adeja ka na wo ba menka ne se Roman Hill so a opposite police station Azongo police station me pacho eno so benya kenoga herbal clinic ye car every one ma wo de ba adeja me pacho pi hye so ma me say yare a ye friend diabetes eno so di wunya wo ba yaso ye ubenya anodro ye de nubna hahama eni nua hin na no nam beka ho na wanya wa yaresa saa so na wo ye obi a be ma wo ye mre wo mpamu udi si a enkoyie o de tare a na awai ye de ye aduane si wo no ma chance tiri nko ase nko all because e wo mu adwuma wo mpamu ye se be ma ne de okotie bese to me pachopi wo ye be ma na sexual weakness eno susu di wunya emfere furniture kenoga herbal clinic oba wubu nsa ensisi so ke wo se ye bosome no nanso wubu nsa na watwe mienu no asa ehuna animu biem me pachopi eno so furniture kenoga herbal clinic watenka kofom ukompamu anigye no NCP kenoga herbal clinic wo ho say ye beboa hye so sama ye say number no eye 020 020 20 20 40 40 053 053 020 020 20 20 40 40 053 053 and I say 027 027 83 83 73 73 018 018 Mrs. Ubiema 027 027 83 83 73 73 018 018 me pacho me sorry so no your ba bema wo pa wo a emma wa bemu mukra wanante abre kenoga herbal clinic yasuyeye ye beboa na wo so wanya ba ana banana e de ato na so nyame nhira Akoma FM ahwefo ene yetiefo nyina nyame nhira wo so papa nyame nhira wo so aha Akoma 87.9 FM na Feonia TV Akoma mu nsam dwumadie na no a na wo hwe na wo tie no na mom na wi idea mame emma wo news na me ma wo enwom ba ko se owu atwede wo ba konfo omo ko roman no oba konfo owu atwede no ba konfo enuyanom edane sebua yenyina ya beko asamado nyame ya shisha tuwa mawobia Akoma FM 87.9 enyum no amedi ama ono bisa se be ye de wom na ye ne ankasa ye maame ya ye mu bebre ye hunu a na ye ne agye nana Konadu Ajiman Rollins ye maame atwa nananom ewonse do timu a mo hwe oni TV na mo hwe mo tie Akoma FM no na chese ewie news a yede efri media general ede mamo no eno no ye mame nana Konadu Ajiman Rollins na oye ye mampani a wono edi nkan afro wo atwede ne dada na yire ena enei ye mame nso ne hododo no na ye mane so a de ne ko Ridge Hospital ewon kran ye mame ajemu o mampani so hia ne yire wasamando
ono mo kɔtoa so ɛwɔ hɔ wafe no dodo nti wagye ya maame no onim si yenso yehia na ate asefo asase so na ɛyɛ me yɛ yie pa bisa no sɛ sei deɛ sanse na ano ya yɛ nana ɛne yɛ maame asante hema yie yi a yɛkɔ yɛ yi yɛkɔ yɛ wadamo a ɛna ɔba ya ɔba bɛkyia yɛ ɛno na sesei ɛwɔ mani so saa wɔbɛbɔ ne mu ase na ɔkye a ɔte kɔkɔɔ soɔ otumfo sei tutu asase wura ɔbɛkyia no sɛ na yɛnim sɛ ɛnɛ dɛn so yɛ maame ɛkɔtoa ne maame anaa ne nana wasa kɔtoa ne kunu nti ahwɛfoɔ yɛ a mowɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛ yɛ mohwɛ Facebook, YouTube, TV, radio. Nana Kunadu Ajima Rollins, former first lady, Wayenya Media. Onyame fa ne kra ensie ye. Na wonkyekere Emma ene abusuani nyinaa nso ere. Nti sɛ wote so obi ka ya mo na wuto na emom de asie ena yɛde amamo no. Mame ye ma odemrifa due ni amane hunu yankrompon fa wokra ensie ye kopem sɛ da akye ankwama bi ye nyinaa ye behyia wo hɔ wedding kania 90 ye aha ya Akoma 87.9 FM and afe Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wo hwɛ na afe utie no yɛnkwae na menimenu abɛma yawtewia ento aso ntwetwe nkɔmɔ yesu kura yegyae ehem yaw amen yo na wukoi ebra yewra eja niko wahu eja niko ade wo ma abona se ne na enye adwuma no enhyehyɛ ban ɛna abona ne wukoi ho ne de papa no ene ya nhyehyɛ bia ne kan ne se mi tise mi busuani firi bonaba okay so busuani so koi obae no ena yɛkɔ bona no ho ti yɛkɔe no nhyehyɛ ya papa ne yɛhyehyɛ ne se ɔne de sisi ya no ɔne me yɛ adwuma na nhyehyɛ ɔne me yɛhyehyɛ ne se wo kwa yɛ adwuma mienu o adwuma mienu aha ba ko de ma wo kɔ yankasa yɛ moa yɛn sa ena akyire wasan de afuo kokofuo mu dɔ bɛka ho na wado ne kokoo no dada na se na asase no ɛyɛ asase prada afi na wo kɔ akɔ fifie wado ne dada okay no ɔte so one enti de di nkan ɛmoa yɛ adwuma no ɔde ma wo no ɛhyehyɛ bɛn ɛna ɔno kɔ yɛ a ɛkɔ wo square na wo nu sɛ papa me ne yɛ adwuma ɛbɛɛ de ti o man bi kura no amesa fan pi so nhyehyɛ ɔne me yɛ ne sɛ ɔsɛ mbɔsome obitua meka saying 5 million na abodwo so na me bodwo so yo enti wo yɛ adwuma no abosome san yɛ san wo de kokoo de ne bɛka ho ɛne me kɔɔ no abosome dunum na boy ni ja kokoo ne tena na ɔde kokoo ne hyɛ me nsa bosome dunum bosome dunu eduno emu me kɔ hɔ bosome nkron okay dunum na kyɛ sɛ bosome pepepe pachan me pacho na bosome so yɛ no ɛmoa no deɛ na wo hwɛ no wotua woka 5 million saate ne yɛntena se yɛn hyehyɛ yɛnti no ntua onyan first kama me na sɛ monya hyehyɛ kora wa start adwuma so no ntua meka kopim 6 months na me ofa baayɛ no wo yɛ adwuma bosome ba ko mienu miensa enan enum ensia ansa na wo betua aka ne kora hɔ no kora wantua meka hɔ enti osate so obetua aka no wotua ensia na adwuma a wayɛ ne nyinaa bɔ mu de ma wana asɛsɛn wantua ma me ɛne na si da didie obi a woyɛ adwuma ntua aka kokoo na mete no ne menyinya kakra na ɛno na medididi nya je sɛ wodidi kokoo ne ho nti no ɛmoa ne deɛ no so wantua aka kora haw because ne nyinaa akɔhyɛ kokoo nim sa because entumi nkɔnkɔ ba sɛ kɔyɛ adwuma ɛmo adwuma no wɔde ma awɔ na ɔse bosome ɔbɔma 5 million bosome baako wantua mienu wantua na aguso yɛ na wote sɛ wonya bi wɔ baabi ya ɛhɔ no yɛ enough ɛde ma wɔ ana ma sɛ ne me yɛ no na ɔtwe bia ɔma me ɔtɔ aduane de bra me ɔma 2 million bia memfa nkɔdi dwa na sɛ ne nyinaa ka ho bi na aka sɛ sika no wɔde kyɛw sɛ na ɔsɛ bibia ne hɔ nti no ɛnde top money
shop money ni say na nye waketua na ade bisa eyi na nanjemai se bosume de na de ma me na se de bia me ba me kwa ye mam shop money etum botom na bosume ya sa mam bibi foforo enti si ye ma obibi nkakra na chese waketua no ne yetete ho de ma wo no bibi ni adwuma na wo ye onye buroni papa mwene na ho abrabom sa wo mama da bia 2 million na bosume so asa ma 5 million na bi sanse wono ankasa se na wonya okay to asoma me enti no wobuhyiani ni ba ye na hyehye ya wone ne ko ye nyina no ekosi sen ti ne ekosi ye ne se me bosume nanum ena o start ma me bosume ba ko sika Akoma ena 87.9 obana wuwie na me iko yinu no ena me kwaji 4 million eno so sika no abi o me sika na abi ena e ko fie no na sika ni me ho ena me san kwaji 4 million sa kwaji 4 million nti ho no de wan kwaji sika bi da bi na abo bosia 1500 ne de tama me ekoka asem no ena me wo fam koka asem na me se ende kuku tam no me ti kuku an matuaka nti utua wo bosia no eno afi na ka me beti kuku a metua tell you won come ya me de won come ya me de wa bo adwumaru abosia 1500 wo tia wuntua se me yentua wa bo adwumaru abosia 1500 wuntua okay mama kwa ho mane so na me ne yewra ni konkodi nkomo be me na mama mu a ho ya na ira na pomwe nyame adom na nso nyame adom me ho ye pa ya utawia na me ne di nkomo awia na wodi ato manim se wo ye nyame so ade bra no wo pa adwuma ma no obi a wone no eye adwuma na me pa chewo ebra na wo mo eye adwuma no ensensam ben na ekoso ewo ho eye no kure ya tawia ba me nche na aja mene na aja wo bobo ma adwuma kaka te ko ba so ye se opa adwuma ye ana me so madam fo na aja bona ana won so ye se ohia kwada sabi o betimia babo na adwuma wo na kura koko wo mu ne enyan ya imponje eke ba ya na ye ka sa no ye nche ni ye san ti oboko ko ba ya no baka jem so adwuma de ye no betimia ye ana mtiyu ani eso betina ye nko ade a ani ese ani yam pedan yan ko papa ho ne yan konko kan timi hu papa na papa ne yan se ne na buhyiani we ana mso na buhyiani ni ha na ani ya mehunu na maka ate no won na buhyiani maka ho na nka yan ka asam no ampa nso o ye o ma ya ko fe na buhyiani ne bai na buhyiani nso so bai ya betena ya tra asam mu no ana oya no se me sand o emponchi wo na kula ho busumi bia obama no 5 million ana kokoro nso a ewo ho no kokoro de otia ombetem miensa na papa na family no no ya otawia nso afa baako nti ase ye adwuma ma opene so ama mekura me yeso ontu nsa na agbai wo de nipa ma obi a wo se otu nsa o de 1 million maame anaja ye so de ye ne koye ebo an ne yire ekokotena akura na ase ti ho na omo na nansan no ho na oba me ho se oba ba ka asema kire me ana mte di asema na o se o papa de ba ho na papa ne se wo mo se mponchini wu na mponchini wu no o hwe mo no ye no nti no oba ba ka se oba ba bo mama ne se di papa na akan ana mso we de se nya asem nti we de me ne papa de ba kata awon no so ya no se ne na me ja no kwai na o chi kwa so okoye ti mo ofia na obi frem se ka bo ya tawia ana mti yo nti mirika na mde ko ya na me ko he no ampa me ko he boy no na ba bi ti bi owo mu no nya ana ja wodi that doctor ha inyame ncha de nti bo na bona breme o man ska mem se minim ska do de ba se 2 million so yi no de man se en ko anu fan ko man ampa o mi ska no bre no ke wo ha no no afre me se pa ban tie de ti kokoro no
okokale ya no onya 8 million na 8 million on die onyi bi na mom kwala na akokale koko no bayi 2 million na aka 6 million nti wodi mame ti ya baya adansie ana wodi mame ana me fret ya tawie no na mede ma no ana okate me se ne sa nti a wanya ahode o pese o sa akoto na adwuma so ana me fret papa no nti do kwasem ni anti ya no hwe na sitira na enya fema no nti se sa na ti a o ma ne nsa nko na adwuma mo nti o mra ma yi ne niema no ana me ti yo ana de ti me fret ya tawie no bo na amane ana wa ti o wate ti mo ha no oba me ho baka tem se ade ti ya no fre me ka tem se o kodo wa fa ho kuma ti aba ana me ti yo mate to ko ba ya no ma nti he ana wa sa fre me ka se ni wa fa ne se asam na ye papa no pam no enye ne kwa azro wa ye adwuma wo nwie afa nso bosumi a ka so be pia na ka do wa ntia ka nwie ana me se ade ye se sa na ti a ka be ya nko mfe ni wa fa man mra nanka yanka ho asem na me mom de binti bi si gire ya mfa ma ho e wo mi se me na me de ko e ba wo na wo ye adwuma na wo ni madwuma dodo a wo ye bosumu dodo a wo tua na me ni ho wo diskan so na me ni ho nti no no de wo se wo si gina na me hunu se na wo ye ana se me wo ha na anene na ansa na obi frɛ me ka obi ba ya na o ka se na wo de ayi akọ FM so ana me se me no se no come to minimum here na me friend no buza no so o we no kwe no ko no fa no wa fa no atame de nya enti omo di na ba kuma FM ayi na ana o ka sa che m na me onya de asem na kwa wi enti de minim fa ho no minim bibia bium na de kan no ansa na wodi obi ebema obi so ne nya adwuma no. Now, when we say Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Please wait. Monsai and Freno and Mammy BM. Me pacho and Shaya one will call ye war and one dear. We say what ya or kaka crack and no amount to be good. Not me pacho to be dear no so where Miss Sano say bia and no ye will see can be no de ma war. Anasa ne papa ye na aba na watch usika okay hello me tio pa me say wo hwe Mr. Bona krofo ebeye na dwuma ede emano a asamba na omo ka fa ne ho adanse ebe na omo di fa ne ho se bia wo yesisifo no ade in fact awo de na duma mo asam de minim no kono ya be bia ye di nkomo ye bibia in fact fa na duma mo de no kwasam ni ma musa ana duma no so eni kono ha na ye adwumenti na ema mi bisa wo sa no because so the branch yi kan wo say ampa emu ayen no wo ka se bosu bia no obema ne 500 Ghana cedis but the way tia no wo ya we ano no de nansan ya prior na me obo mama edika no ne yanka asam no wodi ono no ofiri mi nke ko ho ko di ba bosumu ba enuma anansia awo ho nti okọ ho no ana me ka tell nse me no kwasam ni ahaya na me nyini ye me nya ka ni but ahaya na me nyini ye na me nyini ya asantini bia wo ne ba ya de bia wo se mara da ho wakire binu adanti abam na je sia ya wa me yanka ho asem a wo ti ho no na se bi akire bi asam bi ba wa ya ne dai ana me force no ansa na wo ko fre no wa fa ne ba ya nti wo firi me nche kwa no die on die buja no on no na je se ko fre no wa fa ba ya wo mo ne bo na kra chena se no na wo ankasa woni ho bi ya ba kana die me na me force no me na me ka ten se on ko fa no wa fa ne mra mo ko chena se no wa fa ne ba ya ne die na woni ho na me ka ho na ya tena se kan ya okay enti wo ka ho na woni mu se ka se bosumi bi obema ne 500 andi anu kwa pa okay na wo se 500 no won fema no me pa cho bra tewia bo wa mane se bo na fa 500 cedis no ema no wo bisa bo na ho asem
Sabre first one no di ka o call ho no de odi ka ya na ne yanka ho asam no. Ano obo mama ne no. Ano no obo mama ne nam so o. Ye be are nti ne ya tra ase a ya ka asam no wanka. Enti se waka o afa so ko nti ne ye be ya hwe se bia o de mama no a. Da bia wonim se ne wo fa ne de onim bona. Ni ko wuna eje ni ko wuna onim bona. Ena wode tawia ma abona so one ne nya adwuma eno nti bia ni a wone the first person a obebo wa mane enti ka obebo wa mane se bona ntua ne kai na me expect se wo bebi sa bona se bona tawia se wo ntua ne ka na adan sabre no papa nso ni ho papa ben na ni bona no tu kwa no mai no so ya no tu kwa wo bai da obaya no anu mu obaya no ni se we nso di praia no se we prakra so we prakra won we hia sika enti no enu de se ye nkomo a woni de die se de tawia ka kire woni e bona tawia ka kire me se wontua de ka o na menua se na tie ngoma ni mu ase o na bia bibi o ho a wono so a kire mu a kire o emfa wo so ya de na wanya de so obaya no kama o praia o ya obaya no se no na me ka se nko o ma no wafa ne mra na nka ye nkotena se so we need the enkanyen trase we dia ya woni ne nkomo ye nkomo we bona we si wontua ne ko nti no de enka ye nkomo anase ebra wo de tawia ma abona one ne ye adwuma no na abona ta matawia ho complain de kire wo se bi adwuma no kra no wanya ne ye wa akwadworo nti wontua ne ka ne ade no o ma ne ho complain da de edita no de o ma me complain ansa no o di complain ba ya no ano se wo pensa wo nom nsa dodo sa na bona ne bo mama ne se ensa o frana na jubi na juno o fer si do si broya no enke men kasanche no sa na ensa na wo nom no men kasanche no bad one kasa si na djuma ho kwan a e ma na nya djuma wa se ko ba sa o nko na o tekura ho enti so nom nsa bo na bibi to na wo ye de den ande papa ne fra me kasa okay but say no dia kwa kwese ne sen hyehyɛ ye ina no na wo ho but ni na bona entumi ani ne hyehyɛ ye no eso wontumi ne ne nya adwuma biemu a ne e wo se oye ede ma no no wonye fama no na etu nkwatwere de eda ano ni dia so anana anu na oba me ho no bona bi sana ma me oba me ho beji ye no ana me ka se nje si ya no so ka se nyi aduma se si awona aduma no ko ye sama wotua oka no ane wotua aka de na minim dodo aboso mo dodo sai on odi ma minim so ma no sai so ma no sai no no ya ta wi na nka ye no ene first one de no ka ye enti me ka se ne ye so so wontua oka de a ane ye sa na tia fro of an bra won no ka ye ho ama ye ko tena se ya ka asam no enti won fe no mra na nka ye tena se won na mane na nka won mra na nka ye tena se de nka no wo si yo enti bi de me te se o di aba ho okay na je se free won ko ne de wunya nhia abona ne nka bibia mo da na bona so free because senka wo na wo de ne ma no se wo yi na di kura no a e wo se otumi bo wa mane se o niko e bi abranti ya wo de ne ma me ne ho ato ne de na nso bi ntumi ne nya adwuma biem e wo senka no so anu no fe me ka kire me no no ya ayitawia na ka kire wa na sa bona na ka kire papa na nkasa no o ka kire me na ka kire ne so ke so ntumi ne nya adwuma biem di a ene bibia ni we wo so ye ma no de bibia ye okay wa misa no anu na o sa kwada na wo ye adwuma wo ho no minim busum dodo a wo ye ena busum dodo a wo tua na ka ne de anu nso minim okay nti me pa wo da bai ena tawia mra na mumienu nyina mo nkobo na won ne nkwatra se na fei won che ne ka wo de no da bai oh se me de mi ti kodon ha ya na tawia nso ti kodon ha nto no de oba ni minim se oba da wo se ye ko me se me da so nko fe no wo fa ne mra me da se we de ifa wa fa sam no to nchenti no wadaworoma ye wi a ye beja ne kwan ma na ba na wo na kobo na wa akotena se na waka ne ka wo de no e de a kire no na de ebesi bi ye to ho na mo afiri ho mate
Papa kunadu. Akos. Na what to say? Yeah, 3p garlic mixture. 3p garlic mixture. So you what do say near my. Mum meton 3p. Ma hwefo na ehwe me. Nese dan obi wo pressure. Obi si da nya dura no. Me da nya dura no. Enti hu hia sa wo ba pa. Sa. Me da se. Yamatiefo nyina aha emo bibia akwa ba edeba akoma mu nsem dwumedie so medof me busa se ompo no emu te sen megide se waje me se ofie se nyankopon adom nti oho ye papa pa ene ye ya wada se Maa Akos kan ye no edane duru ho se na che se Piwak natural ayede 3p garlic mixture abadwa so no se ya ma enwa medi nkomo amfo apomden ho na che se eda no enye ya wada enti ye ba esan se nyankopon na aboa yen ama na awotwena kɔ abetu ya sondwie mu nteno ne ebusa wo se ompo no emu te sen na wagye yeso wo fie se nyankopon adom oho ye 3p garlic mixture 3p garlic mixture edru nwaso a Ghana ha ye num bie na esa nyare wanyina de eye 3p wusa ho a na kyerese ba bia wo kɔ no unhu kwan kora na ade akoduru ho pe 3p nom edro papa award da so na nipa nyina age atum se eye na ye nom ede aboye ho ban medafo je number na fred doctor bia make say yade bia hyew so ache wako a enko enti base ye kasa sempo a na wabamu abu emo abamu mu odi efre ye ni nkomo yade na eye wo no se 3p garlic mixture ebetu ase de amawa o fred doctor obeka akire se aduro no nso moawa medafo ye beka akire no ya hwe se obepa aduro foforo na wanom sanse ye aduro no ye mfa enda ada nipa ye number ni efre ye ni nkomo ye number de ye adwuma eye 0248 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medafo 3p garlic mixture hon komo amene wo ebo no kai se aduro no ewotoam ehwe ho a ebo ntimisrew oto a na wasum yie afedi atosum yi no ya draw garlic kokko e de ato box no ho wuyi eduro nso free box no mu a etoa na ho no ye de paper yellow e na afam ho e na green da no kakra bi e na ya draw garlic kokko e de ato ho mo bi mfa so kwan na ne wa chenchena twa to wo phone so se de wo hwe na onua TV ene Akoma FM online no twa eto wo phone so wo kodru pharmacy ho ba bi eto bibiduro no wo se de eda me phone so yi eno bi na mepe wo se ya bi ni ho atwam ko ba bi foforo na ko pe 3p nennom na wo yare no ase ntuma ene ye hwe esiche yade diabetes ede ne kofa de ba enye esichire o ane na emom mebobo niema hodo a ebetumi akofa diabetes no ede abrɛ so afimi ma kyerɛ kakra bi ahwɛ de obeyi a wo unya diabetes anase esiche yade wo a wo pɛ anadwudidie pa no jai mesre wada woroma esanse ene no yede ahye etim se yebewu nti ye na enso ewu oba enko obi dwane but onum 3p garlic mixture na o se didi anadwo a edro na nya adwuma o ane ewo se wo hwe wo daadaa setena yie na wanum aduro no ede aka ho na ye adwuma ntenten ede ama o eti wo a ta pe anadwodidie pa aduane na odie no so no entumi digesting entumi nanentem etubo so be ya na akwakofa ohaw na ede abrɛw obi anadwotum nonkono ede kɔ wudi fufuo wudi banku wudi aduane emu oduro bebre no ewo se wujai afe enam hwie bebrebe enam ubenya nkare na anopa de wo ye adwuma ne mfifire tew na wo kɔ na wo ba na wudi nkomo na wo yesei ebe digest ni paduane ye adwuma echinsam niema saa na anadwuna wo kɔ akɔda wudi saa aduane emu oduro no wudi a o tena simple se wudi nkomo a kakra bi ne wani kum na wakɔkye aho atompa so busa ho se aduane na wudi ye no ebetumi anane ama o pancreas no epu insulin suo no aba o mogya mu abetwe ahoɔden ne ye no glucose no a wonya free aduane na wudi ye no mu no acha manipaduane nyina na
enye adwuma saa eti hwewadi die yie ene bra wodididi na esiche yade no ebi anyew etu yo bia wotapa na dwo aduane die pa ene esiche yade ena wo frɛ wo no ase odɔ no nto womra wabrabom na ono mra metena na emom wo hwe wadi die yie ondidi anadwo udidi ntem a esiche yade pa se wobenya bi no entensi afe na wonum 3p de ka ho na eboa abo ho ban enso afiri sayade no ho afe wo bia sabio wonum nsa bebrebe mesrew wobetumi ane wagyae wontumi so ane wate so na aboa oda chinti emfie ne kwa animu nyina no na onkwamwa na yemere enti se beko ati anyare wabi no ena ententumi etubehu ade wo yenti no na wakonya esiche yade na akofo haw de abrel afe obi oye kese ama na boro so ontuana no wonpe exercise opana judidie opefa akotena openna ni nyina masrade ekoso woni paduanum de da wuntini mu eti wadidi kra na wosa pancreas no epo insulin na etwifa wuntini mu eba emoja ni mu betwi glucose no echema ni paduani nyina no pancreas ni bepu nanso insulin ni kra ntimi ntwimfa wuntini mu na akwakoye adwuma esanse wuntini no srade adedam waye kase ama na boroso ontua wa no ompe exercise we nyina ye niema a ewo se wo hwe ne yie etu we na se wo mu odu a ye exercise hwe wadidie yie na afei wotena fa akokyen so a na watenti wo mpom se na be ya unya esiche yade afei obi nso de eye se abusua ni mu Maa Akos we hu pa o papa se wo maame bia na papa bi ni moja ni bi na mu nti no so wo diabetes a wo na wa wo no wan hwe ho ya betimi anya bi ehu pa enti ewiase yese wo bi na kwawie bi na enukro mesrew hwe wapra boyie na hwe wadidie ne wasetena yie enti se na ebe ya emoja na enam wo mu no se bia wo maame dia na papa de diabetes woni moja mu a wo nya bi bebo ho ban medofo hye saa ne mambobo so yin so pa se wo mpese woni esichire yade ana diabetes ebe nante de a esichire yade enti na ye twa obi nan esichire yade enti na obi ani efra diabetes ntie no obi mema yo ekofom obi ma yo ekofom pe 3p garlic mixture na enom na into diabetes ase emfiri ni paduamo na ebeboa pa ama wo nkwan na nyamede ma wo no watumi adi ache Bowura pharmacy shop eni ba bia eto bibidro bia okwa wo se o pe 3p garlic mixture obeyi bi edi amount ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medofo fre doctor no ne oni nkomo efo apomode ne ho na obede hu se wanya chiche yade enche ne yede ye nkomo twetwe no AC no se wonya diabetes ana ebo nka ye afe na ebe ni paduani mu a wodidi ya na komode ai wodidi ya na komode tentem afe nsukom so de wontem wonum nsia na nsukom saade na amene nyina wo ewo anu ani suo wisi kane na nte saa sese ya hyase ewo a wona setimi taatai wodon samia na atom na sa waye twon obi so wonu a etimi fon na waye ketekete at once ana wa hwa hwehwe matimi se wosotia na eti ekuro tu asabio enwua da ade atwawa chese se ye deni na ekuro no ani enkantua chese diabetes ena ebo nka ye no wo ye bema kane no na wa hoden pa wompem kane na o atenka e wompem ene nyina ekọ oba won so saa ehyeche yade ena ebo nka ye no wo jonso a bebre wo ka hwa frem diabetes ena ebo nka ye no besrew pe 3p garlic mixture na enom dia bi kan unhunu bi na de ewo sa wo yenso na wonya bi no ena mbebo so ede kire wo no esansa wo hwe wo ho yie disane ma me kan so a ehyeche yade pa de ebi nyew now the 3p garlic mixture so aye wadru na abo ho ban se na ebe ya abre nyina no ubetumi atena se edi nkwa na me wa ko hospital ma doctor aka cha se wanya ehyeche yade a pe 3p garlic mixture na sha se onom entina ya yese frɛ yen wo da aduro so frɛ ne entina kwan a obenum 3p edi aka aduro no ho na aboa amopom de no akoyie Bowura kwalena heba Dani heba Chris K heba obenya 3p garlic mixture ho fonko Albert Sam
takrade eye AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral ne din hwani mu wo fa kwadwo herba tamale baby a electromater wo na benya 3p garlic mixture to UDS Oko Charles herba ebi wo ho Wedema Pharmacy ewo Ashaman Kings Walk Kopsam ena Angel herba so Accra Okanshi Little George Health Alert Clinic. Kodie Ghana ha baby a wo bia bowura baby atu bibiduro bekoni ahihya ne fefefe se da wo hwe no TV so yi pharmacy shop ebi wo ho wo se wo pe 3p garlic mixture e wo toam enti hye no nso wo to ya no wayi na ade wo safoa ana wo kwensa bo ho e be ye dede ama wo se eye toa enti so mo yie an broni be ka se handle it with care se be ya emmo ho na wani so ente wo na emmo ekura wo na wo nom dia ebeboa o je number ne mfe enko twetwe no ensi na ene doctor enkasa ye number no eye 0248 92 8824 kai se edroni di ye ba ko pe 3p garlic mixture. Yankopon ya aduma da sene enu bi dia. Da sene be se hia pa. Aha Yakoba 87.9 FM na fe Onia TV Yakoba mu sam dwumade wo hwe na wutie ba bia wo bia no regents no ba bia wo bia no e bia na wo nso wo haw mi bisa say na wo problem no esi etie be ma no ejan kura na boss a won hwe won mu na wo ba yi de wonyin se Akoma be ma foforo ana wo de wo ba Akoma be ma foforo akoda no susu se enye wo dia opedie na ni nyina no oba ejapade no nso abusia no obi age akente so no so ba yeye mu hwehwemu a ye de ma lawyer na afi wahwe no waka ho asem nyina e de ama enu nti se de wo ha no sitie bia se wo ni obi edi mojafra eno so obetumi e de aba eye duabo ubetumi dia ba yade bi na ye wo susu se yade we die ebe ye duabo na esu hu nipa kro anase ye honhomu ensam a eno so se de tie bia no ode ba ye besom na yahwe na yaka ede ama Kumase askwa ene ye wo baby Kumase mall ewo no ye ne mall no main entrance ena ehwe enemo na baby a wo bia no obetumi aba oba na ofom kwane a no wafre 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 and 0533 487726 0533 487726 asisi kwan bi abemo oba o obidu faso no wo ma yehunu na yebetumi edi akira na yama wehunu follow up sa ahodo ya yakọ yakobi ewo central region nyina nobom na ye nam hoko no ngo na ye kọ je ye follow up wo ba bia bi ti asam no ye betumi ade akira ye beka kiro ye ntumi nso a na yama wahunti wo frɛ lines amede atodwa na eda TV no eso no woni ye di ho nkoma na waba na mame nkọ tewia enti no se wo de go ensane ani a ekasai na Mr. Bona odewo sisi ane de me sisi a mu ane ye ne de odemeka 36 million 3600 pachan what it 3600 ni ye de abosu bia won fama wo no pachan ane abosu me sai de no ene bosu me insia de na wontua meka no bosu me insia 6 months no bosu me insia edi na wontua aka no okay bosumi bia ye 500 times 6 3000 into na 600 beka ho se bosumi insiane so utetua mama no me sesen ye no ne ska bi di me ho no me kira say ye 5 million 5 million times 6 3000 good enti wunya 600 ni free hene beka ho 600 no eno ye se busumi nsia uso do ka busumi nsia busumi nsia bia nso busumi bia ye 500 mebwa si 5000 1005 2000 2005 3000 enti 600 no free hene beka man ye 3600 ni tema me kansa no se utuatua na kakra no ane ne megigi ye no sky be di me ho ne 24 million sky be do 24 million pa chan ane wo de o ka 3000 enti ya 3000 through
yɛte 24 million every 3,000 mu a ɛka sɛn mebisa question see question a mebisa ne yi me say wodi gu nsani ani a Mr. Bona ɔde ɔka sɛn ɛna wo se ɔde ɔka 3,600 ɛna me say 3,600 no ɛyɛ bosome sɛn sika ne yɛ bosome nsia ɛnyɛ 3,600 sɛ nipa ne se wɔbɛtu aka 5 million a bosome nsia yɛ 3,000 enti bibisa sɛ 600 million 600 na ɛda so ne firi ne baayɛ ma ɛne afe de meka afe sɛ afe adwuma no mayɛ ɛsɛ afe adwuma wo se wɔdi nka ma wo bosome deɛ 5 million wanka so otua aka 5 million good na afe no watua aka 5 million ti sɛ na sɛ dabi o sɛ nka afe no yɛ 60 ka afe no 5 million sɛ nka afe no ka ɛyɛ 60 million na sɛ 6,000 no sɛ wɔma 500 bi anameboa wantua wo bosome baako deɛ according to wo okay ɛna wo san gyegye ne hɔ bosia no kora 1,500 bi wɔ mu wontua ɛna wokɔgye 4 million wo san kɔgye 4 million ɛna ɔno asa berɛ 5 million good ɛna yɛne ayi ne ko kasa no wɔse 800 cedis bi mukwati kokoo no ɔkase wɔnye enti wɔma wotua a wɔmo yɛ ho no ɛka 200 ne ka 600 ɛno so ɔde ma ɛnka ho sɛ ɛno yɛ kokoo no adwuma ho sika ɛno yɛ nti ɛno nka ɛmoa no ɛdeɛ no ho okay enti na saa 200 no so a ɔbaa no ɔde ma wo no ɛno nso wasese atete afiri mu bɔmmɔde anesese no atete firi mu na afei yɛnhwɛ na ɛma yɛnhunu because nhyehyɛeɛ a wo so ɔno ɔyɛ ɛyɛ ne kokoo ne deɛ na ne deɛ wonni ha wɔ hɔ meboa na mmom no ɛmoa ne deɛ no nhyehyɛeɛ no 500 ne na ɔma wo baako na ɔma wo bie mu but ɛno koraa no wakɔgye 1,500 nti sɛ 1,500 no korɔ sɛ fate firi mu a ɛte bosome mmiɛnsa esika ansa na bosia no a wokɔgyegye yɛ no ne adeɛ no ansa na ne 200 no a na ɔde brɛ wɔ no because wa misa no sɛ yɛ wakatua ne bia na so wɔde kyɛw wo bisa tie ne sɛdeɛ yɛsi ne Mr. Nico aka no bɔmmɔden ne ko ho no na mo mmiɛnsa sɛ wonya wo fa ne ka ho a fine sɛ woanya wo fa na nka ho nsɛ hwɛ Nico nka ho na mo nkonko hu Mr. Bona na ɛne ka kyɛn sɛ ɔne no anyɛ adwuma ɔso ɔno ɔnyɛ adwuma bie mu a ɛka sei no wɔde wo nti sɛ mokɔka na wɔse kyɛnkyɛn akye a then ne yɛatoa so from hɔ yɛpɛ no asomdwe kwan so nti moni ka nkɔnkɔhyia no saa sana deɛ ɔno bɛka no ɔte ase a case close sɛ wante ase a na afei yɛaba mu wɔ hɔ why meda ase okay enti akyerɛ sanitary pads na mekanfo ɛde ama wo no hyɛne so ɛma me sɛ akyerɛ sanitary pad na ɔbaa bi ada ɔbɛma wo nsa ka bie sɛ wonya wo men pulse no nko adeɛ a ɛne ɛhyɛne so sɛ ɔnsa bɛka akyerɛ sanitary pad ne bi wɔma no a wɔma kɔmfikyire no mo mu bi san so ɛna ne yɔkɔ school no nso ɔkɔ a no ama no akyerɛ sanitary pad ɛyɛ kama ɛyɛ mɔtɔn wode ɛfam a wonya haw biara wo ho rewese ɛwɔ mu 9 heavy flow ɛna 2 normal flow ɛna 3 panty liners nso ɛka ho bi supermarket ne shop bia mu ɛnyɛ na akyerɛ brewer toiletries bɔmmɔde asɛ ɔbɛfrɛ yɛn na wabɛgye ndopotwa mu akɔtɔn 0553 661442 0553 661442 na ɛne ne nkɔmmɔ ɛyɛ Zahara no kwasɛm sɛ Zahara enupa ɛna mekanfo ɛde ama wɔ no ɛyɛ Dr. Amua enupa yɛ Africa Resting Ventures na wo wonim saa ɛdro wei abribia no sɛ mebɔ ho dawura ɛyɛ na mama metri so pa esa sɛ Dr. Amua Nuro Zahara deɛ wo a wo hwɛ me na wotie me no sɛ o ma wo nsanka bi a wadaworo ma wo se ma akosi me nkotobi na menonom na wode wo ankasa ukotobi na wonom a ne ye program send the message ma me na ka kyerɛ me sampa eduro ne nye ana eduro ne ye na wonim ye was Zahara man capsules ene ewo ho enu nti oba me srow ukunu wayɛ mmerɛ mfa nsere no ana enye ono a
enuane a yedie ne adwuma ne awie eboye ne ho ne ma no etoda ebo matsa de ne ba na emom eduru a wo behia de ama wukunu ya wonya sunsunso a naturally ebeboa na siesie ne nipadua no eye Zahara man capsules intima no munto bi mamukunu no na ekunu no nso munto bi no siesie mo ho ena Zahara mesha ne chi capsules ne de ene wobia etimi enom a eboa ye bisti immune system no siesie nipadua no ankasa eyi fibia free mu enitima sanka bi na hindi eba mesha no kwa de na chese edamu fua enu nti bomode ase ene obekwa akochira kopebie esanse me na medi mensese mebuo na maka ache ose ko na ekopebie na Zahara enuro no kwasem se eye kama bomode ase obetumi afre Dr. Amua sesia na wama wonsa aka eduro no ebe was 0246 348334 0246 348334 na Bills Microcredit say ene wonom ema abosia na won so wo de akwa ye adwuma ene say o ba wo Ghana card no pe ene wo hia ya je ne hwe so a ye be ma abosia ne bi na de akwa ye adwuma 0596920833 0596920833 grow fine emo ye moja dro papa grow fine moja dro papa ye de koko ena ye ene so anuane no ni agumu e ma mo fichi kro no enkoye mamo woda na dwa wontumi enna ohunam etutu wonsa no nan ayetitriti anapokra so ye adwuma ewogya ho bemma wuntine no mu asisi nti obema ne ntimi nso ne nyina so ne titra hemana che na emfa mo obi punu mu mesra wu adade wunya ye grow fine mojaduro ba bi eto nro bia no Dr. Grow Fine dro yi ubenya bi friend 0244 596532 0244 596532 ene na ba na chesa chefo ba nwasem ena mekan yare wonyina na egwa ne yo mo hwe wo no mo en ene yade bia da ne titru no mpe kotodwe osasa bro wonya ka akwanhia ye wu stroke no yade bia da enompe betoato gogoro beko ya chefo ba heba clinic wa na wose wode wo yade wutumi ede kro wa wedare wakwadere pa enu nti nompe mu yade enu anu kuma se to so agogo obi agogo hospital no Hospital Road 18 Junction Fred 0244988004 0244988004 na wone achemfo ba etumi edi enkomo na bibia etubetwa na hyene soma me say Semens Vital ba mesha ene capsules no agan ene ye kan say etosen we edru we emema di ho adanse keke ma manso di ho adanse keke hyene so ema me say siateka yade ene ye wohia Semens Vital herbal mesha ene capsules no ye numbomu a echen grenade agibu yam nipadua no na munsan yade nyina away for 0240616061 0240616061 baby eto no bia no wokwa yade atumunti wonso wo mre na wubenya bi ato na mema ohaksa mesha ne capsules no ebe all satanfo mu obi a osa edidi ne mu amna wiewie sa amwakoni adua mana haksa mesha ne capsules no bi enom na osa yade ase betutu baby eto nuro enye na for 0240238310 0240238310 ma oba no emi se metron kropoto wabatan na wofo yi amobo mo ma ho kai ebe ha dwen pa se wo bai che se wo be with temptation was a temptation che se wo bai wo hunu de akura yi na dia asem kura ni a we ye ka bosa hunu sa kwa enu nti se wo bo modi apa best brain publications for wono ngoma yi be manual ene na ezer keje basic 1 to 6 JHS no textbook no nyina bi ho wodi abomodi a na hwe kira kwa kuma se pankro no ye wona Posada Hotel enche wo frɛ 0509 822399 0509 822399 na any one any enkomo ebia ba clinic enipa wo se wani any nipadua kania na wani tuatua wo mpo na ye disease da ne won na yi na wani befra paache wo bomode ana hwehwe ebia ba clinic fo akira kwan na wani no ye hwe ne yenye ho adwuma wo de no ba no ma me de no ye hwe ne yenye ho adwuma ma kaba hypertension stroke prostate liver and kidney waye mre ewo mpamu a be men na oba onso hia bi bomode aneko ebia ba clinic so for 3 days so for rest obesho do ma hinkro ye be Ebenezer preschool kuma se kwada sojuna se ye be me market reference 0541 565 199 0541 565 199
na ene wonum eni nkomo mese wada ene emema bi hwe ma bi emema bi mo ya so ketu o wa hwe ye dia de befa kwa hu o ba ya adwuma hu no enu nti no wo bai wa wo hwe se de ositie yi na wo hwe ne nan ya onante a na ma che ma ha wo so na nkran ke straight so bai bolege mese wada de wo hia eye MMA labs obaye bibia ade ama kaba de ne no kire wa adwere akọ MMA labs ne nye de ne ma ahodwo da ban Cindy Junction ho no wo office ne wo na emom no Fred doctor ne nkomo ansa 0501 672750 0501 672750 na ene MMA labs ene nkomo na wodi ne no yenye enfama na afi wani nti wote de wo pɛ no wobenya agbadwa ba clinic ye ne aba no yɛse ultramodern machines eno ne yidi ya adwuma ewe yakache eno nti ya de no wodi akina na nkwa bomodi ane bra agbadwa ba clinic na ya doctor fo akunini no enka ye mfidie papa no wonhwe na yade ne nyibada ase entu ye wokuma se de cham so May 5 old insurance office junction for 0553417752 0553417752 wodi hye bia wu ama ene wani atomoja mu te sade ya meti hei meti ya misu ai mi obi esumi super esan se masini mpon ya che se ai mi kunu pastor inspector Ebenezer say tutu ne mame anti afi ya mame abrefi me mame a osan ya ma sepre kope make say na 87.9 frigim eja ya be ne dai ha dwene o so enti me bayansi ye chechrenche pa ni akua na bayansi ye mienu ne ware Mr. Sejutu enti yansi ye na no Easter Dana Frempon wo frɛ me on say grow fine ye na me catch no da bi akọ asem no se de usika no ye ukunu ma me enua na ukunu ma me ankasa na me sister Dana me kunu ma me ankasa ma so ni mpon wa ankasa na Akoma 87.9 Kumasi me bayansi me gusu akra meyo me gusu ameyo na se de etie bia no God's way funeral home na me nso maka wo mo asem wa no ebi atome ti wo mo na mehwe so mbe ye bibia de ama me kama se de be ya me ne akua ye ne mu nkogu ase nti nyame no na ye kuna ayi kafuna dabi asiye me no na ye asiye me ne akua na ye asiye o so de me ni si abre no je se adwuma na wose ye na nti sa enka nye yizi kwesi ada ebe na wotwe ebedi na wotwe da na asafo na ye ni abre pa ye ni atogo kotomoje bombo bi aka me na meden ka se de me sini ma se esitie me ne natna wona edware Julia natna di besi kwadwo nhira so sa di aba besi ma abena de so ne na wona ne to no se de o si ne nkwala ne ye nyina ye no na chese o yare kakra bi aye koye ne fiada ne juada na yesi we ja ye kwan ye ko kra wono ankasa wo kra muni nyame nko ne si ante nyame nka se na wo ma ye last enkra akọ nyame nanim nyame na de ma ono ana eji ye ne kasa nkrofo nhye omo ho den ti duru ba bi sei ya e wo so ye nso yetumi hye ye ho den enti ne ya hye ye ho den no jobu nso hwe no yes yo so ya tu jobu nso ne dia to no anu osu yes ya di jobu die ni bi yes ya de chichire enti na ya kwesi ya da we na wotwe be ye ma se na wotwe da kama se die ye koyensi yie ye ni abrepa enti yanko na menkonkofa Royal Homeopathy emra atiefo ya wohwe Onua TV ene Akoma FM Sabri Dr. Ibrahim Adam Yisamene kwankyerefo penia meda Royal Homeopathic Clinic ya yewo Ghana haya Kumase yewo Pankrono Etimetim Monique Junction sanso ena Accra Madina Ashalubutwe ye nyina ye papa ye nana me nana prekope
the National Chief Imam of the Republic of Ghana, Sheikh Usman Nuhu Shaributu, Nadaroma, ena wade mpaye gu akwemu kobie ashalubutwe branch no kama ye adwuma na me papa Sheikh Abdul Wadudu Sisi, the Tijaniya Muslims President of Ghana. Mechia munyina ne ahwefo a mo hweme na Sabre Royal Homeopathic Clinic ye ne mpanimfo de niema agu akwemu a ye promotions no nkokra na ye de abo mpanisi nsu to nanso efomo ayeden ene enipa ne yare nanso sika wode kwa yare hwebia no ayedenden amano nti ekoba so yare a na akwaye painkiller honam ya wunro ononomo a na afi bi o nso anye obia na eyema no na fi obeno no mbeduru baabi no na aginsemu kra no ena ye ne mpanimfo ede niema agu akwemu se ye promotion kakra na ye de aboa said ye nyina ye nim no ura yarehwe bia obeji card a obetua sika obekọ akwa hu doctor friend consultation no obetua sika obewura lab obetua sika obekọ aba bia obewura bia sika sem science anenti obi wo hono ma wo yare sika na wode kro no nti wonya nti no ode titifie na aye no fin na afi akwaji ensemu na ye de a ye ene se baby a wo bia no so ba Royal Homeopathic Clinic card no any folder no 100 Ghana cedis tete hono 1 million oje no ewia ya chechire wonsa ya hwe wo muduro na ya take you vitals kama consultation na obewura doctor ho ene na akotwetwe nkomo no free of charge se beye lab ana ebetwe umoja de akofa mfidie mu abibi mu afifi mu adudui mu ahwe amawa eno nso free of charge na yewo afidie ana machine wanwaso wo hono mu a afidie behwe unipadua no firi utrim abesi wonase ebehwe wani wahrawa obreboa osaaboa ojonsotwa wuntinim wonkase mu ba bia firi soro ekosi fom free yenye ohwe na ade no esefata ye de usi mfidie so ne ye massage obiebie wuntini mu a eno nso free of charge na yehunu yare no a yesanso emowedro free of charge na misrawo ye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday ye she adwuma se anopa nonson enifa na yapon enwumre nonum Fami telephone number no eno ni ade hiame ebia na matimi abo yare so ebia na mantimi amowo yare so eno nkyere se yensa si yede ensekan ananade papa ni pedua no eyi yare na free mo efre no surgery anase operation no eno na yenye no Royal Homeopathic Clinic na emom ye wo kwan foforo ye fa so di yenuro no esa yare ni free home a ho to kra enti je me telephone number na frame sisi a na emwa ye nyina me telephone number na 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number and aufra wonsa ebekame me see ye promotion oba ye card no 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million tete ho de no enei de ye beka no 100 Ghana cedis consultation ye free lab free diagnosis and ifidi e behwehwe unipaduanom free ye be lab ama we free massaging ye free ye sanso ema wo edro free etimistro baby bia wo bia so prostrate na ye kese Johnson ntumi maye ana ebakra emmo wo nkaye wonti se Johnson de wo no na wo ho asei awie oyo oba awo ne ho ayeden ama wo ama sabi ye de awo etwa wo mpoa mesraw bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic na ye de mfidie ahwe ehunu adekropotin a ama awo no ntumi ma no na yahwe ayi afri ho amam so you be a diabetes ene ha wo ye se esichire yare na esichire yare no de na ma wa ye kese
obi nso ho ne de no ama wafon aye ketekete wa hwe ye beka se yanom yare bi kra na aye wo ojonso ntentem jonso no boss wa na ebe ya na dwobe jonso saa ma ade ache ona hu dwa wo ho hyehyew empabo hyew na ewro kra no anya ade a ubehunu wo mene mo wo enum nsuo ntentem se de ye obi abra typhoid fever ene hawo witidwa gagaga na amanfo ada na dwohwa nkromo no wo de untumi enna bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic hepatitis B ana brebuo mu yare yi bi ena ayewo ama abeda wanisu aye yellow wonsem aye yellow wafu crash bomodin se odi wani ebekire Royal Homeopathic Clinic na misre Swako Hospital na ya kire se wo hepatitis B a esan se enye yare ema wuti ayewo ya wo honam ya wo yanti na wuyi wani a wanhwe yi a ebeduru ne mpempen so ana se ne bad stage no ne de how pa na ebre wo se unya hunu se wafuru ahye wo na ase atatai na wanhwe yie ampa eduru anu oden a na ne o ya free atiasefo asase so no ntimi sraw so yo bi a hepatitis wo so enyiwani se enye me yanti mayimani bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic o ye bema wa ye mre ewo mpam odi tare ana wai odi fam na bai oyo oba waye mre ewo mpam sabi oba ne bema edi mpaso agroma wunya atenka no wode he watenka no afri mu kra gonorrhea ene hawo odepua ene hawo chlamydia ne hawo enemu yare bi e hawo bia no bra misrawo sede meka ye na bia na mabo yare so bia na ma moso family telephone number no eno ne ade ahia pa ne frame ye adwuma firi juada ekosi memenda Accra ye wo Madina Ashalibotwe National Chief Imam no obebo mpaye ebie hospital kama family telephone number no ne frame na yare bia ha wo sempo wunyare na pese oba na yedi mfidie ne hwehwe wo pedua no mu a ye behwe ama kama 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 sa number and afra when sabe kame wona wo hwe Onua TV be say egu TV na ni kakraka misro fa ne frame nya yare ni nyina na metumi aboso samabo yare so sami mo wo yare so bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic me se etimatim Monique Junction Pankrono anatafo Pankrono etimatim sanso ena Accra ye wo Madina Ashalibotwe se stroke ena aka wo kasa ne ntimi ma ana wo nkai hwe wani mfrai na nso hunu ukunu ana wo yire ana bakra wo nkai no aka wo nifa aka wo benkum aka wo ketre mama wo ntimi enkasa ni nyina no eye stroke no eho enema no bi no ewo brain nemu utinum embrepam yebefa na baako na ya kyerɛkyerɛ mtimi sraw sɛde stroke na aye wo bia no bra Royal Homeopathic Clinic o prostate na aye kese malaria fever na hawo typhoid fever na hawo enemu yare ene hawo yare bia hawo wusisi wu kotodwe untumi nyahwe typhoid fever yare bia hawo no mesi ye promotion card na ye 100 Ghana cedis 1 million lab free consultation ye free diagnosis free massaging free ye sanso emwaduro obi wo ho a na bia na yare no akyere dodo eba saa de ye ne wo kasa na ye de watu aduro so ye charge wo kakra na emom ye ho de untimi ntua ne nyina akra ye ma kwan ma utuatua no kakra ebre nti jeme telephone number no na efreme na bra ye adwuma firi juada kosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa ne apon anwumre nonum 5
7:30 p.m. ɛna yɛpɔn ɛna yɛhyɛ adwuma no ase anɔpa 7:30 a.m. ti fa me telephone number no na yɛnsɔre so ɛyɛ 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebekame ebreninti ye de besi ha sama mo yare so kra bo modin se obeba Royal Homeopathic Clinic and how they frame me o kan yare ne na mintumi ameka kire se yare we de ebi amintumi na kire se atwatia ama ye nyina ya me insha Rakube 87.9 FM na fe Onua TV mamema abejafo akraba Pastor Julius akraba Mama Joso na na akraba Evangelist akraba Pastor Julius Marco na yenhwe yenua be matawia asema ode ba case no menchia me bana na ya ewo the Sanjis Language Services for Christian Service on the seminar nyina okwa na wa ode ama ma yenua no story no I think that my Akos be behind because I thought I answer my adwuma yentua meka me Ghana hasani o man e wa hapa o se woni nipa be ye adwuma be du akatua se na afa aye stories bebre na me de bia because of sani o man asisie ni ntino ya na de bia me tufu se ma uno bi kwaye adwuma mon sign agreement no na ntiase mrem because on say uti de okan ya enhyehyɛ na an ntiase amam because ono no fi say o daily me no maji say na boso massage say we ono so anchem say bia de me de be ma boso no na me yi bi dia enti ema daily no na Ghana mum bia no kuro ni se pa se ye ma se sika o die no boso me nzama Ghana de enya possible sa enti na ho no to say ntiase anya adwuma na eno na the major problem bebia woni nkofo ye adwuma bebia say wo mo abi adwuma say wo mo aye wo adwuma ebu no mu say wo kwase ebu o pese obu no no so bewia o enti say wo bebu no kwase ade a obewia o na ona de a ya pa ne say obi afa wo adwuma na ono na adwene mu no onu no say wo ye kwase a me de o pe misika o say say nkofo ka asa sika ne anya sika wi a kwase afo ne pe de aka na kwase afo so be do tu me na nka cha na kwase adwuma mu good because of kwase afo yes say they would adwumbo ne wo tim say wo nya sika na wo ye wi a kwase afo ne be pe de aka ma no ene me ka no kura che adwuma ntimi nyina da if say muja na wo na wo timi obi adwuma oboso so cause me ntua aka who bondo obi muja wo ntua na kasa sen there's an system me ntua ye what did ada ne nyame atua nso ka akra o tia na mo bro de tia o de ne mo bro pa wo de studio na be ba juma say entiase masa mama me de mama me ntu Ghana fofo me de bia me ka wo de officer ho nso so be bia adwuma me adwuma so be dia na fo bi so betena adwuma ho a mo de say na katua de na bo so pa ni akatua ma de enti so de bia no na ni atoso bia no na ni atoso ti mama me de mesre na mo so mo koye adwuma mo so mo mfa mo adwe me de entiase contract number say mo sign sembe bo paper bi na to na kra de obi timi no eye owi o se me mfa adwuma unim say adwuma masisa wona ya adwuma o ana wakunya yare no on person be boka wo yare hunti o se me mfa ampanso ma document na na so just wa fo on fa adwuma na Ghana sa le ba lo no ma ho lo no mo Ghana ede o gba nko ba bia eti o be fa adwuma se paper kwa bon ye mfa nto so said be as asem we be say we dey be see nti say si o washi mu a watam krata da krata wona me ye ni pe na wo so ni o ka say allow ma say ni me yare me hospital afede me yare no o se nyono a na ni afede na ya hwe kwa ye de be fa so na say din dia na din sa pa dia ene Ghana fo no etimodi o mo abie nyuma o mo bie na Ghana ni na uni bro ni ye adwuma
Mr. Ghana ni yo supervisor. Wow. Broni kura ma commission no. Ghana ni be yi commission na fi so. Me na meka chawo. Obeyi. Ghana ni be yi commission na fi so. No de sika wi na ma. Na broni sabi wajimi. Wajimi no ma ne work na commission. Ana wo bibi ni on chese adwene wo ye tirim na tanya ma. Chese ya ye dia. Ya mpeso bia be ye bia ma ke ho. Nyam se na nu kwa nyam na ha na hia go nyam na nyam hia de minya hia se nyam hia obi se kwesi minya hia se nyam hia we de nyam kama ka se nyam hia obi a na dwe mesra sa de we pa se me de bia meka se wo pa ni su wo mo pa ni etini su gu ni keta so so a boss we ya boss di o so de hunu boss for mo boxer no mo eyin na na mabonte omo so ebre cause moja ye sika ye moja so obi aye adwuma ma wa na watu ane ka obi aye adwuma ma wa de ofata bia na de ama na fi se adwuma na wo ye no kwa so oba na de adwuma ni di agron so ka be ka na obi adwuma kwa ma obi a ohwe nya ne yiye ka be ka ni nyina na te obi so pa no kunu ye adwuma na de onu so fata ni bia fama no na onu so asumunyo na ko nhira wo hira obi de bia ye kompa boy se bompa ye be bia wo na ma onsa ko wa no bompa ye ma e ya adwuma yi na nti be bompa ya mo na ka se me ba na osisime bo so me kura so age se me twen 58 fans how de amana ha da be na ne cha nti ma mesre ye da oluma asese so be ba omra na nyina ye nsim konwa ne kwa pa ye be fa na brother na say 36 minutes o say se ne kan je se wa nya Papa obedi ka wachiro because aka che me say bosu sia 3000 what in ka aje 50 million boss ya ka 1005 what's ya kwaje another boss ya 4 million what's ya kwaje 4 million ya sama 500 wasama 200 papa de ka Tonya ni osisi ya ni akwaje de beje Yehowa Edino hano tukesi bas we sesi wo de bad we sesi wo sana uba keka ya me se on check kana fe de na meti wa me si ye abram se ya asemo inti papa wo benya bidi adam se abrantie wo benya bidi ye adie bi so wo ha ye nchetiefo na ya na ensam ne bi wo ha ya na areho hwe susu ampa se wo ye adwuma boso me ba ko aba mienu aba miensa aba enan ko enum ko nso obusa se wo ye den na wodidie wo ye den na wodidie sika ben na wo nya wodidie efrisa se de wo start adwuma yi a yama wo ba ko pe ya pe maaye wo ye de yansa na obeka se me kari koko na wo se aha entia inti se wanka waketu asam no de na che se koko de no wo ye okay free mu wo ye okay emo ye no nka wo ye okay wo ho mesra waketu asam de bebre ye sa mistake no kakra na wonya wo ho ne edidie no no anu na ketu asem wonka ho asem je sa asem abansa ansa no asem ama aka se woda so to wa wo ye adwuma aka waketu asem wonka ho asem aka hian de ono waka cho na agreement na ono wakọ no a waka cho se obema 500 Ghana na papa ye wodu ko yi se wodi adanse o wodi adanse enipa ba akwa bedi adanse aka nti wonim si esesi etwa woka wo so wonka ho asem ena wote ho ena wo koba ena wo hunu dia wo ye wo ho ka waketua ho asem eno na wode fa awo mum ye nyan sa mistake na ya na ye no na wo ye ko na wo ye mistake a wo be yi wadi wo ye mistake se won se hwe wo yare yo ka le ball wo mehwe oda owie wo se ye da sesa wo no ma firi ho na wo hwe wa ho oden na adwuma na wo de ama wo no wuntumi nya biem enti sese be sesa onioma ye de ekọ na wo susu se nya nsa yi a wo buru ya wo ka ho asem na ka yi de bo ya na minti mi hunu bida enya nsa yi a wo no yi ya wo complain ma ni ko no na ka ko no na se eno ana wo ka ho asem na me kra me de ha me nyina ne se wo hwe afuo so yakofa amanfo se ye mra medodo ase wo se akire na ma matwia eho ka adwuma na ye de ama wo no yakofa paafo firi baabi
aba do ase atwe omo kakọ enti wuti wo no so mfa so ne de hi na chese ekwan de da ho anu no emo ya wo hwe wo mu nyina na ewuo ye o oboka emo ni nyina ewu na wusu ni nyina so wote ho ena wo wu anu mama obi aba fa ne ko ena se de omusi wu no kra na nyama kondo enti sese menyendai ni nyina no obi wura ho a ye yi wadi afiri ho a wani na ho ya mo adwuma ma wakura ma wote ma wo yere ne wo manyina aka ho wo sori ana wo no mza na wo no msa na ho de be na wo benya wo de be ya adwuma munye adwuma ni bisusu o momomani na ho na mu hwe adwuma ni yie na monye sese wuti we nyina ya kwa kase nka adwuma ye ma wonya anka wo be ye na se wo wie nko se kwa ye na adwuma ono so wa fa ni pa foforo adwuma ye ntua wo ka wo koye bie ma ye den adwuma no ye ntua wo ka wo koye bie ma ye den sese ya wunya adwuma ya wo be ye enso hwe wani ana ho no sese papa no wa hunu se wa ho ode nyina asa unso busa nse boko o se boko o se abda boko o se enshada enye boko sa ahode ni nyina kofom wo ba ensa no kra megidi se wunyan no ye wo hu se ka bo enti sese de adru ne de yesre no o titi firi mu kura on pe kakra nye de ema na on fa ne ma bi enchechechechew na enya kakra wo de besesa wo ne yoma na ba bia abekwa akopɛ dan no watumi aye de atena atumi aye adwuma ye de efoforo enti mesra mo munye adwuma monhwe so nye wo hwe na ye ntua wo ka gyan ana se de odo ko en complain kire no se mesra adwuma mi ye ye de ye ntua meka ba wo ye ko mu a adwuma wura na akra nim se da bra wo hwia no wonim se wo wia no nti na wo waketu asem no wo nka ho asem no wa hyeda na ohwe wo ko mo nti wonim se ene nti se wo hwe na wo ko adwumam na bibi nko ya bie wa no neka na ye hunu kwan ya de be de ebefa so yesre ye papa waso mu yemfa wo fa sem bia emfa wo fa sem bia metum yesre wodi kai ka kire wansa na onya accident wan ka ho asem bia bepem ne wo so wadanfo no enti yesre we de ka kire no na ka kire ne se yesre no ni sika kakra akamu no se mu ayeden ama no o mesesa ne niam na onfa na adwuma biem dia akamu no de onfa ma no na onfa nkobo ne bra na nya sa de a wodi esu sa mre ye munye enya kura esu ni awreho na odi besu aka ho no anhwa wo so benya no me e ma ne pesoa enka ho fi se wa na wayi na di dia na de aka ho na de aka no ho na asumdue aba kama nti mako ya jaya ma papa no onko ye hu adwuma e ma ye ma amunchia no ofa ba kwa waka eja usu awo wase ano bi otini tv hu dendende akokora eja nche obehu me mama edi nka ma menko ye ne aye nkrofo adwuma obi afa madwuma se me ye adwuma nipa ko na the moment obefa madwuma na ifiri okonyina o ja adwuma na ma menkanka ye ne eti koko ye ne aye do afuo ye hwe we no ya na adwuma ye fo adwuma wura fo wo bu hwe ye se de yesi ye adwuma no se de yesi koba ne ade nti eduru ba bi kura no wo hwe na se wakatua no wo na akatua no bo ne ka ya no ntumi entini no huntua wo kai se de mi si ye adwuma ne fa no mi ka ahyese mi bae na mi pa adwuma nti de wi mi si yire mi hu ku mi hu ye ya fa mu ono a ene ma ba ye level kakra no trobo ko no be ba be simachi na mi ba adwuma trobo no be fuma badakuru bi wo be na we na mi ni o mi ka wa ma okura a wutimu wa ma odan a wutimu no akofa yire no ma ba nti woni adwempa wo ho a nko wanya sama nti dia kan se wonso dia akoma papa ebe hwe adwuma na ma no na obi a wo ya adwuma sei na se do mu kan no kura dia wotu nsawe bisra ya adwuma won be de wa ma mo ya duane adi ebe de kokoi wanya ni dia hwe obi kura fa asase bi kura be de wa hu mi ka wo yire kokka kura tia wo betia no enti ye ne ye nkrofo adwuma no ye besra mu ena adwuma ho den se obi domo no ma bibi se yo na fa wo nsa kwa no a no waboa wo enti nya ho na akoye nkokwa asa nya ho ena akoye wani ati anya sa pe ubehu se wono a ebo bia wo hye ubi a rebeduru abi na atele ni so wajai obejai tu ye ne ye nkrofo adwuma mesra wo ya fa wadwuma ene nipa kron sensan krata kakra abi 43 abi before ye mpesa de ne ye kura
ya no asem verbal bibia ye verbal bibia enti abase wo sisi wa eno an se wo sisi wo waka se wo ntua wo ka odini kokoto enye ye na wa fa di what the ba bi so wo ye wan se wo ye wan ne wa anya nkrata but edru se bra se wo betua wo ka na so be ye na bibi ni obeka se agreement be na me no wo na emom ne se wo mo de wo so jae de a eno de aba labor law eno anu no ma me eno anu no wuni ni wo si labor law wonu na ye bu kwase afa ho ko ka wo se yi labor law se tama nso se wuja adwuma na wuja ni aka kwase asem sa ne de a kire no o ma fo mu wadi but se wo fo bi sika di na ni bakuro sugu ni yemu a ya na mi yes ene mama wo bi ye sofo anase wan no wo bi adwuma wo bu so sisifo wo wiase mi hunu bi da na ya na mi yes Bible mi nim so mo kan tuntum na wa kire no mo kan inside no won no ya kan inside na to ne wa kire no say ma wo pani ani sika nka wo ma de anchi o anana nya asofo kra na sisi nipa kwase abufo wiase ni asofo abi adwuma kwase abufo number 1 kwase abufo wo wiase number 1 Ghana kwase abufo number 1 ani asofo ya bi adwuma kwwe sisi ya sisi enipa ma so de ekura Bible akese ya kansema kese ya hyenkoma kese asisi nkoa ye wiane abefa Bible no ye wiane afa Bible ne kan kwase asem wo kan kwase asem wo asore de so huno na wo pa ni sungu ni yam wo pa ni homete wo afa ni sika adi na nyame so hwe san krofo no so wiane wa yi nani kura wo pa nya sika ni nyina fa hwe wo fie fa hwe wo ma sede nipa ni sunu dachi wo ma be su sa nanka dachi wo nana num be su sa from until hoda kama ye adwuma eji abasra mu sa paper sam no na ye gidi for kra de na ye metan wiase so ko kristofo aba wiase ye paper yo but the drum Rabbi David wo hunu se ne nkwa na kura no en wodi ko face Goliath the first question obusa ne se mitimi kuma ko we ya wo gina ho ya e de na ebe ya ama me no ye paper be de wetimi asisi no wo hunu David ne nkwa akoto so oni sa de na life and death was what paper agreement yes ye ne nana se do obekunu no ni fie bede no wontu alampo wontu ato we owi obesa de ne baba ama na wa David se ne enko sensan na meko wonko sensan wi no ade no Saul yese osisi no bare onyame gira na chi asa ko frata wo so na okosan ya hwan na so mo pese o mo sisi no ma won ejira onya pepe bia no pepe bia nto so no ade de frata ba beja me ka se mre bi me so fo bi ka kire me o si de nti ame ma pepe bia ma o to office ya ne na me yiwa di ade ma kokoto besinne o ya sofo besinne o ya sofo besinne o ka kire play was me ma appointment letter bia na me yiwa di ade ma kokoto si o kanya me asem na me so se me fa nkokoto me fa nkobe nyame ne obedi o pa tu ya me ka o pa fadi en ne nyame hwam ya metembe eji ya besere mu am ne nkrofo ya adwuma no munya very careful adwuma wura fonso ya besere nipa na wo fa no men play on that person's ignorance wa akwa we wonim pepasem o wonim nkrata ho hwe wona adwuma no ya wodia tika brame entena se afi mema wo sei na watch bia mema wo sei bosu bia mema wo sei adwuma no e koko na wo behwe me di mo ahwa be ka ho enti se na me de be ma wo mo ahwe no na de waka ni nyina abo betu ni nyina abo se na watch ni se mo ade de na de ma no se koko ti na watena mama wasese ama na buru so na ya se ahwa akwa no be de ka do because wasese ponche ne de no wasese koko no de so no na ya manipa na adodo de na brabo ya ne de no onya so ne o se yetia no de onya ne chefanti yetia we ni problem wo anti amoa ne de no eno no agege ho advance ya no asa agege teze ma da ra bedeka so no ra bedeka ya titi film na deka jan bi atwa akire na ye hunu afuowura no mini so we nipa odwene nipa ho na obehwe na bibi kakra obepa ma wo na odi atwitwa ho ko se se one pass for hwa untimi nya adwuma se de wo pe no na nsakra manatro wo jaye ensan so se we live anyina say gisi adu ko dot adu aya ho wo hunu we live anyina say gisi ma mi so ni wo hwe na ma ya wa bra ye nisika so hunu ye be sra wo janom aho beto se adwuma bi abakra ma de wa ye ana untimi nya wo ene ku adwuma so eden
koko tie ni mu ponche so ma so dendende emu ma so odin wi ase e do akoto ano unso so ya no wabo na da utiri ase ponche na anko demonstration ka hwe mbe show da kokran ka bi tie be se adwuma yefo ene ye ne aye adwuma no bi je se ye ye ma obi aboto ne yem eye sa koro no mmam eye sa sisi mmam poti farmer bi no afa obi wontua ne ka yem a enye bi na si dairy so huro ebia so na papa enu ya konimu a hwede ne furu ye nye nyame adom no be hia Maa Akos na beja ene ye tiefo a ka papa nko so huro na ya sisi na we wi ase kona uni ahode mintimi ne unya adwuma mama ma bebere ye bie phone answer filling station fo bie sa de sisi wo mu a mle bi twa filling station bi ensuo to na mai da ade wo ma da na ensuo to mi jira wo di na me eh enti ni pa ni pa ho wada boso me say 500 600 ebe de wo nwia wo enti na de bi omkwa mu ye kom twom fa mama ye ahwe asa ye ma pay owi ado wa te de obeti ye be sere mo obi akoma ntone ne be sa akro no a ekwa adwuma mu ebe jai ye de tiefo ase nyame nhira sikapa mama yakani nyina na meme de ye se on say most times no adwuma wo ye no wan kasa wontimi ye adwuma eno nti na wo fa apaafo a wo mo beboa wo because anka wa wo betimi aye adwuma kam gidi se anka wo ye wo mponche wo ye wafuo no nka wan kasa wo be ye wontimi ye nti na wo fa apaafo a wo se wo mo so ba na kakra no so benya de ebi ode bedidi ano ode behwe na busua no wanya but then say do sometimes ne ehu ne say ye na adwuma ne ye dia enti de pe ne ye be ye ya paafo ne dia se ni nya wo bible mu papa wo sisi wa paafo no se ni nyina wo eso aso twen wo ho no enti no matter what me hu ne say de tie bia no wo be fa ne se o me ye adwuma ma de se wo se o de ma no no edu ne mre se wo se o de ma na e wo se o de ma no na ba bia wo se no so kɔ no de chechire na busua kakra no na o de achechire na nso so ye ne se me na adwuma ne ye me de enti de me penam de be ye o de a wo mo so do mo pa bia o mo be ye se bre o na ma hoden be no wo na nka wo ye ni pampo no se oba ye ya nka okonya accident ka akɔbɔ ne ade no wo de hwɛ ne se wo ye wo nuampo na nka boa ne kakra me de mese ka na o se ode no no mama wo se wo check ni nyina no no bi ti o se am se aka ne 3600 wa beji bi o wo ska nka sa ho kire no kra no ko ma bejeje sa abosia no ebi ni ho nti na oba ne no mpo wo de che no mpo a na aye den me de mesre sa wa me so mu da moment na nka ebi kwanka wafuo no nka ebi anka mponche no ka wa wuntimi hwe wa de wa ba be so mu ne de ono so e de na ho ode abaye adwuma ne bi mesre papa no ye beba ne nchen onye de wo se abrante wo se oyema no na de asumdwe bebe bia na mfa asumdwe embra me da se onye de wo se oye no onye mfa na happy birthday enko enfama Mrs. Josie Amon our Love Montessori School Medina we every abusua ni nyina ho ye Mr. Osei Asare abusua na Osei Asare abusua no we every or say happy birthday Amo Josie Amo Mrs. Onyame insha na onye wakoma so ade nyidada emfa ema onyu fra domu fa nkwa domu na onsha wo yemma de odo nsa beso mnya nshira ba bia ubetu na sie no twedi aponya nkrompo no wonfa ewo ensha wonsa nyame enka ho papa na yetwa ye ho emra ye ba eche ne soma me se gospel fi no ahom no se opese wo de waye no enwo nsem nyina akoto o manim na woye bibia de ma wo kama kumasi asafo wo ben leba one enka ne kokobod no na ehwe ne mudru ho a misankalato 0243737457 0243737457 yetwa me de me hu so ho ye o wetin kwamu yin obefa ne saa ti se okodi aduane na anya de o se membi saa ebia na usika aka so saa aduane na na be so okay all right nti nyame adawro ma ade achi wo ya wetin kwamu yin de ebeka so ho ya ne saa wodin biem pacho me di yautewia efri hene na baaye pacho me fri korongo oduma se ana hifa korongo atwede okay kononwa atwede enti mo amhwe ye tie yen wo kononwa atwede no ene dai modisi akron ya tawia wono ena eti akwanya isu yi ade wudi ntafo achi pachan onta na ti ase pachan okay awia ya tawia de ma me boko ene se padie ne de me ba ha me ya broni
mefiri sunyane domase na ɛbɛ sɛ medi kan kɔyɛ adwuma kakra ɛwɔ wasa asangregua na brabɔ no ne nkɔyi ɛna mebaeɛ si mebaeɛ no na mbɛseɛ ɛyi have go so na me ne madamfo bi na ɛyɛ adwuma saa ti mehwɛ ne nkɔyi na meba me sister wɔ bonwere na meba ne nkyɛn bɛboa no adwuma ti hɔ no na man bi meku dwabɛn na man bi ka sɛ opio bi ni na yɛ adwuma ɛna mede kɔɔ a me ne yɛ adwuma na mehwɛ man no asetena no no mmoa me ɛna mefiri hɔ na meba korongo si meba korongo no so 2 years ni na me ne obi na yɛ adwuma ti akyiri no na man no meka kyerɛ sɛ menyɛ adwuma no bio ɛna otua meka na me di firi hɔ nti man na mete ne nkyɛn no me ne tete hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ adamfo ne yɔnko bi aka kyerɛ sɛ man bi si ɔpɛ obi ni na yɛ adwuma ti sɛ nka man so ne nsɛm yɛ ti sɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ ne nka me yɛnko hunu na ɔne ne nkɔyɛ adwuma ɛna bisa sɛ adwuma bɛn na ɔse ɔyɛ ne mpɔnkye ɛwɔ ne kura na nipa na ɔhwɛ ɔmo no ɔhwɛ mo ne yi nti no ɔpɛ nipa foforɔ a ɔwɔ baaka no ho na wakɔtena kura no wahwɛ mmoa no nti mede ɔse yɛ ɔyɔ na mi ka kyerɛ papa no sɛ ne saa deɛ a mate nti akyiri na ɔne me kɔɔ papa no hɔ na ɔde me kɔkyerɛ papa no kakyɛ sɛ deɛ ɔka wɔn asɛm yi deɛ mɛda papa no yɛ ne sɛ wo kasa wɔ radio so nti bɔn ho so kakra ma me papa no yɛ ne sɛ nɔkorɛ ɔpɛ obi ani na yɛ adwuma a wahwɛ ne mmoa so ama no bɔsome obɛtua ne ka nti ɛma ɔyi nipa ma no kɔkyerɛ me akura hɔ ɛkɔkyerɛ me mmoa no na me se mɛyɛ adwuma no na ɔsi okay ɛnea mɛmmoa me ho na menkɔ hɔ na following time no mafrɛ me busua afoɔ bia bɛka papa no a na mete ne nkyɛn no ho na yɛatena ase na yɛaka ayɛ nhyehyɛeɛ na mesi okay nti mekɔtena hɔ 6 months 7.9 FM and afei akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a na wɔhwɛ na wɔtie no na papa ɛnra wokɔ Mary hɔ Mary ɛnra mekɔkɔtoo no Awurade adoma me nyame bɛ me yɛ dinku Akoma FM 87.9 Kumasi keka no ho kakra me kɔ sɛ yenu aba a wɔhwɛ no ɔsisi de Awurade adom bal ko na so dware na wi pa no ho wi ntina oda ho aye di nkomo kama se ne ho ye Awurade adom no a wate nka se enuro no ewura ni mu no ono a wo hu difference ai woni mu ti enim se bia akɔhye ne de ma wo mpie mra no na nkunim die aye Awurade dia ne mu nhira nso aye tiefo ene ahwefo a omguso a eyi won sika se yemfa nhwe yi no aba ne yare ma tiefo ne ahwefo re fi se doctor ne say yebosumi miensa okay nti sika bekom ani nyame ya do machina ye woni da so ya baso na ya bebe kakra na fe yesan de akobi Awurade adum ye woni da so okay nyame ti ase be ye say good afternoon. This program is very interesting. Okay, meda say bad one funny message ama was Maa Akos asem wo no kwasem say eye asem pa was say good afternoon Maa Akos, good afternoon prof onyame inshallah papa. Okay, was say I have a big problem and big story to tell, but I'm certainly okay. All right, okay, you be enkomo later. And tisane so mama obetumi aba man so na afei ye ne yetiefo ne ahwefo so yenu be man case no nia odwene e de fa ho 0203 22498035 0243114497 within the baby akasa free Mekwa mini aba papa bi mekwa me wafa kwata papa mini aba mame man wa bejafo nyina mo ni adwuma na me ntia me krom kofi ase na nyina mini aba abrantia no de eye afutusem de mame ni mienu papa se wonu obi eye nhihye ya ene wodi wano kwali pa meka se wano abonka ta to so na wo kire bi nipa ne famo a wonya na moto bi agina so
na se si awodo a mo be kan no ka se wan kan ta ehim papa na minua be ma akwa kwaju sika si ejiri se ba bi asem na o ka che ne ye pa so fon ko to buto mo kona ta anye yi a na wa ba bi se be bua pa me da ti minua ba papa nyame ensha papa wa fa kwata hyene so ema me se Josie fashion adaroma wono ena ama matade amede ahye Josie ewo Kumase bom so oni meet me there sports no ena edi enhwene mu se wo ye wedding se wo ye engagement ukoto wo ba edin ana eye na wo call Friday wear bomodi anse obema Josie fashion apempa mo ne mani nyina de ama emfa ho se ebia wuni ha na ebia brochire ena wo ana babia wo bia regions no de wo hia eye wo measurement pe ene wo man measurement ya de aka nyina no obe aye ni nyina na fe ya rapid kama na yede amawo ewo babia wo bia na Fred Josie ewo 0243433465 0243433465 na Josie fashion ebejo so unsame shatade bia se eye wedding engagement babia adwuma eye Josie ene pa meni menyina de emma me so ena she's adawroma she's ono ena ama me rig kama na me de ahye na fe waye me makeup yi she's ewo Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil no ena edi enhwani mu enu nti babia wuko bia enwi bia wupe bia no bomodi anse obema she's aye nwi no edi ama me hye na ye ofe ana uhu bi baby na eye ofa no anse watwa na wode amane no phone so WhatsApp she's a beshe na chese waye na yede amount na wode ba ni ya waye no kra no fmpo echen ni ya wode Sunday no abrochire na wa she's be ya ede masanso ena se eye makeup a ebia obethe na wo kwa ye photo shoot na wo pe makeup kama ede akoye working makeup no she's ebe ye bi na fe ode amount baby a wo bia wo pe baby ama wo banso asua adwuma eye shize sanso ena ene yene achi a yeto ede to prakuyi aha ombra de ben yi eno so ye wo bia obeye no fefefe kama ya enye ya nanso ebeche ede ama wonti she's ewo Kumasi Sports Stadium on the Unity Oil and hwene mo frɛ she's ewo 0249 155 776 0249 155 776 na any she's any komo sisi a yepe work and pay enu nti ene isa won so ebia otifie wo betumi apam weeks a eno so oba opam a na waje usika dudu a obepam no uji usika na je se wo de ekofre 0249 155 776 0249 155 776 nene she's any komo a power specialist about hospital one more and agi awards bebre say hepatitis B C and I say a fatty liver also fibroid or kidney no wunya a power specialist about hospital Dr. Akos ya eda no obehwe na fe wa ye bibia ede ama kama ye wo SK no treaty ye funu ya de ye funu ekeka wa onunum bia be ko liver care no so ebeboa na fe abo wo liver no ehu eban na eye jirikagire no so o ne mema egia wo na so papa wo benya bia to ba bia to no bia power specialist e won krakwa benya ACP Road Power Hospital bus stop wa Kumasi Feyase Bosumtri Road Adua ya junction ewa na behunu wonum takraze Anaji Estate yebe ahantama ura bange bomodi ansa obefre eye power specialist ewa 0244 544 422 0244 544 422 anasa 0200 38 and 3831 0200 383831 na yene power eni komo ne mom hyane so ema me se ba bia wo bia wo hwe yen ebia na wo problem wo how eni se wo de wo how no ana wo problem no ekofa ba bia na mom yakoma mu nsam dwumadie so ya na wo de beba ye wo Kumasi askwa yene mo no ene hwe ne mu maka cho se be ma obi force wo na ode akora bi ahye wo kon na wa wo hwe se de obayi etwa wobe na wo fra wo a woni bi kura no a na ye agie na so hwe akora yi wadwene ye wo na no wo de ba akoma mu nsam dwumadie so a eno no ye beye die ne no e de ama wo a ye nye okapre ya ye bida
ai de ware koraka so obawia kotwachi a yenyi na chinyi ya ye bi da eno ntino wo de ba ye behwe na ye ede ama wo kama sanso na ebia wo ne be ma bi ede mojafra eno so de ba ye behwe na ye tu hu anamo ede ama wo ya de bi account wa wutumi se we de eduabo eno so wo de ba ye behwe na aka de ama wo be ma no hwa akoda no afabra be ma bi de wa fasisie kwan so wa promise wo nanso wi akire no wasa faili wa promise and fail and also bomodi answer wo de beba wonso do sika hwe oba bi wi akire oba isi wonya ne class and also wo de ba ye behwe na yetu ho anamon ede ama kama nia yentumi nka no ye beka cho sasem we die yentumi nka na obi frame o kan ya na me say papa wo die yi die se me kasa bra kra no a obeba ye beka yentumi nya ho adwuma abeka sa odo wasem ba ye no yentumi anya ho adwuma nti yentumi nya na yaka cho se yentumi enye na onso wahunu na yenka se ebe ya obeba yentumi enye de wase ma police bem de wase ma lawyer bem de wase ma doctor bem de wase ye ma obi ya mpanimfo obi ya bem no ye ben ne sa pepepe edi ama enu nti ye wokuma se askwa ye ne mo no kuma se mo main entrance ene din hwe ni mu wadawroma o banasa o form kwania na wafre production line 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 and 0533 487726 0533 487726 Shannon so what do wasamba aha yanyi sika bia ewo ha sabre de me sorry so na ebraso abusuapani sami champo shores pepe little Muhammad any team no womo ede Akoma Sports aba betua so yema yina ye ho yakọ yema me nana Kuredu Ajima Rollins onyame emfa wokra ensie yi